Dwumaso a wɔyɛɛyɛ, ɛɛ ɛka a wɔyi firi ayi awofoɔ so, ɛka a wɔyi firi Ghanafoɔ so ne nnwuma pa a wɔyɛɛyɛ no yɛ mmorosoɔ. Ne nyinaa nkamfua koraa no, for the first time in the history of Ghana, me wura, me ne wo bɛ nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ for the 4 years a na wɔyɛ education minister, 4 good years a wɔyɛ education minister no, strike baako, strike baako koraa nsi Ghana ha. Never was there a strike in Ghana. Ebi nsi da sɛ teacherfoɔ ɛkɔ strike. For the first time in the history of Ghana, ebi nsi da. Enyumaso a wɔyɛ, yɛkɔ energy ministry, deɛ wɔyɛ wɔ hɔ, nnwuma pa a wɔyɛ, ɛne mmabunu a ɛda n'akoma so, sɛdeɛ wɔhwɛ mmabunu, Asante Region mmabunu, Volta Region mmabunu. Me a meka sɛ meyɛ Bantama constituency youth organizer, Volta Region youth organizers adodoɔ naa ɛɛfrɛ ɛsɛ wɔn kura no, wɔpɛ sɛ wɔn nso endorse bi, na mmom no distance nti yɛntumi nya nya kwan saa kwanya no. Dodoɔ naa other regions ne nyinaa pɛ sɛ wɔn endorse papa no ɛwɔ nnwuma pa a wɔreyɛ ɛne sɛdeɛ wɔhwɛ mmabunu. Mmabunu a ɛwɔ Asante Region deɛ, yɛnhyia no a anka ebi a biribi ato yɛn so. Yɛn ti na meka saa. Wohwɛ party a, dodoɔ naa gyina Asante Region so. Dodoɔ naa gyina Asante Region so no nso so, wosan hwɛ mu a, ɛyɛ mmabunu ɛna ɛma party yɛ vibrant. Asante Region akuta party ama mmabunu no agyina so ayɛ nneɛma bebree. Dwuma so a yɛyɛ wɔ Asante Region biaa, papa yi kura mu bi. Agorɔ bi a Asante Region yɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ party n'anim bɛbɛ nyam na ayɛ fɛ wɔ Asante Region no, papa yi ekura mu bi. Papa yi asɔ yɛasene ama yɛayɛ nnwuma no dodoɔ naa. Wokɔ other region, Central Region, wokɔ Volta Region, wokɔ other regions no a, dodoɔ naa wasosɔsosɔ wɔn asene ama wɔn ayɛ nnwuma no bebree. The constituency youth organizers from other regions nso frɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn endorse bi. Na Aboakye Nti wohwɛ na me na Aboakye ɔdaroma na ɔde bi sɔ so ma mentie no na memusa wo wei. Wonim, wohwɛ party hierarchy no nso so a, youth organizers yɛn ne yɛwɔ fam paa. Yɛne mmabunu a ɛwɔ fam, mmarima ne mmeranteɛ a ɛwɔ fam paa no adi nkɔmmɔ sɛ ɔmo bɛto aba no, na mmom ɔmo bɛto aba no ato no mmoroso ama no ayɛ fɛ a, na mmom yɛn mmura Napo na ne yɛde ne ba, ɛsiane sɛ wohwɛ Asante Region mmabunu no ne ɛho keka a obiara pɛ sɛ ɔkeka ne ho yɛ adwuma no a, ɛyɛ yɛwura ma Napo, yɛwura Matthew Opoku Prempeh nnwumaso a wayɛ ama ebi aso obiara so nti na mmabunu no keka ɔmo ho saa no. Asante Region youth organizers deɛ, yɛse ɛfam a yɛtietie yɛdwom a yɛwura yɛ maame ne yɛ papa nom a yɛne ɔmo di nkɔmmɔ no ne yɛn nyinaa yɛka fu ayɛ no nti ne yɛatwɛn so. Afei ne yɛde ba abɔnten no, yɛtietie nkɔmmɔ no nyinaa no, yɛse yɛade srɛdeɛ ne sɛ yɛwura Dr Mahmood Bawumia, nkotodwe gu fam, bɔ ne dia ne asɔre, nkotodwe gu fam. Asɛm a yɛka nyinaa no sɛ yɛsrɛ no ɔnconsider yɛwura Napo Matthew Opoku Prempeh ma yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abatoɔ no ɛbɛtumi ayɛ mmorosoɔ mmorosoɔ. Na ada mu fii sɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia obɛyi nipa foforɔ apart from Dr Matthew Opoku Prempeh anaa a ɛno nti mode saa appeal yi ne this statement aba abɔnten? Adɛn, mofii sɛ ɔyi nipa foforɔ apart from ɛyɛ Napo anaa? Wura, menka sɛ ɔpɛ sɛ ɔyi nipa foforɔ anaasɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyi nipa foforɔ. Ɔyɛ panyini a yɛbu no paa, yɛde anidie nyinaa ma no, nti ne yɛto aba maa no sɛ wɔmmɛra no mɛdi yɛn anim no. The right belongs to you alone sɛ ɔbɛyi obi a ɔpɛ bia, obi a ɔpɛ bia a ɔbɛyi no biara nso so, yɛne no bɛyɛ adwuma. Obiara a ɔyɛ NPP ni a ɔbɛyi ne nko adeɛ, yɛne no bɛyɛ adwuma, yɛne obiara bɛyɛ adwuma. Na mmom yɛn yɛade srɛdeɛ, yɛakyɛw pa a yɛde ma no ɛne sɛ yɛsrɛ no consider ɛfam a yɛtietie ɛne nkɔmmɔ a yɛdi no wɔ fam na sɛdeɛ meka, nkotodwe gu fam, ɔnconsider yɛwura Matthew Opoku Prempeh ma yɛn. Yo, na Aboakye, wo deɛ ma memfa wo nsia na yɛbɛdi nkɔmmɔ no wɔ akyirɛ na yɛabɔ apene. Na mode statement wei kɔma vice president no, ne response a ɔde ama mo yɛ sɛ moate biribi afiri no hɔ? Mode statement wei kɔma ano yi? Na mebisa sɛ mode mo asɛm yi kɔma vice president no, moate biribi afiri no hɔ? Feedback bi aba anaa? Wura, sɛdeɛ kasa deɛ nyanse mfiri wura hɔ, na mmom wura anim de wura sɛdeɛ ɔyɛ ne nneɛma no, ɔyɛ biribiara ma ne yɛ fɛfɛɛfɛ. Nti yɛgye sɛ ne mma ne nkwalaa yɛade serɛ bi a yɛde akɔto n'anim no deɛ, ɔbɛhwɛ ho na waconsider ama yɛn. Yo, na Aboakye, ma me na wase wae. Biribia ni a ɛbɛsa so aba na Nyame nhyira wo. Yɛne wabɛdi nkɔmmɔ, abusuafoɔ. Nana Boakye ɛyɛ Nana Boakye Dankwa yɛ NPP youth organizer wɔ Bantama constituency, ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ yi. Ne nyinaa ɛyɛ statement a na ɛda yɛ screen yi so yi sɛ youth organizers a ɛwɔ Ashanti Region nyinaa ka bom, ɛyɛ 47 constituencies no youth organizers ne nyinaa ka bom, ɛne ne yi wɔn ɛcall on the Vice President and leader of New Patriotic Party, flag bearer, sɛ ɔnconsider Dr Matthew Opoku Prempeh, Energy Minister, ɛne ɛyɛ Manhyia South MP, as ne running mate. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ statement a wɔde aba abɔnten. Maame ɛnkɔ na me ne Antec Herbal nkɔdi nkɔmmɔ. Maame ne Antec Herbal Center nkɔdi nkɔmmɔ. Mo na de Spanish garlic mixture ne nnuro ahodoɔ aba edwa so. Maame Nyaako, maakye. Yɛwura. Na wo ho yɛ? Yesu adom, me ho yɛ. Wo ho yɛ? Mesi Yesu adom, me ho yɛ. Ada me ba. Dabi sɛ wasi wo tiri ase a, mebisa w'asɛm, womfie mi nti na ma ei wo nso so deɛ ko asɛm, awura, ko asɛm. Menka m'asɛm, me ba me asɛm bi baa ha. Ko asɛm. M'asɛm bɛ me mpata mu yɛ. M'asɛm bɛ na apɛ sɛ meka. Me mpata mu. Yɛni nkɔmmɔ. Antec Herbal, ɛhɔ bɔkɔɔ? Nyame adom. To som na ɛtoa so ɛ, som na ɛtoa so na mempa asɛm anɔpɛ yi. Maso mo mpa asɛm a mate. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, apɔmuden nkyia kɛseɛ paa ɛna mede firi Antec Herbal Center so yɛyɛ ɛbrɛ obi bia ɔretie me na ɔsan so ɛrehwɛ me ɛnɛ anɔpɛ yi. Antec Herbal Center, sɛ yɛbɔ yɛ din sɛ yi a, wohwɛ me TV na ano ahu sɛ a aduro wei ne ɛba bɛdi ho nkɔmmɔ no, ɛsiane sɛ ɛyɛ Spanish o, yɛsɛ adanseɛ aduro no nie. Yɛnsɛe berɛ no, mepaakyɛw, mede ahomabɔfoɔ no ɛɛto dwa, nanso mekyerɛw sɛ wopɛ Spanish garlic mixture, Spanish garlic capsules, ɛna afei nso Spanish ginkgo capsules bi ato a, mepaakyɛw, wode w'ani kyerɛm ɛwɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop a, wobɛnya bi atɔ. Nea wɔpɛ no dodoɔ atu no, ɛmfa n'ani nkyerɛ mu ɛwɔ mmeayɛ a meba bɛbobɔ so yi nyinaa. Mepaakyɛw, wokɔ PFA Pharmacy a, wobɛnya bi. Mepaakyɛw, wokɔ Kɔlena Herbal, ebi wɔ hɔ. Dani Herbal, ebi wɔ hɔ. Freddie Mens Herbal, Misty Herbal, Habme Herbal, KNG Herbal, Nisi Pharmacy, Baseline Pharmacy, Apidank Herbal. Na sɛ wowɔ Ɔboase nso deɛ a, na wode w'ani akyerɛ mu ɛwɔ Smart Herbal suɛyɛ ɛne baabi a yɛtu nnuro, ɛtɔ nnuro bi, abɛnya Spanish yɛ nnuro no bibia ɛtu atɔ. Mepaakyɛw, gye yɛ number no. Ɔrehwɛ me a, ɛgu TV no anim no. Wotie me nso a, number no ɛyɛ 0266 0266 11 11 41 41 11. 11. 0266 0266 11 11 41 41 11. 11. Ɛyɛ Antec Herbal Center Spanish enupa no ɛho nkɔmɔ ɛna ɛyɛba abɛtwitwi. Medɔfo pa, mehyɛ aseɛ afiri Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules ɛso. Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules, sɛ wotie mi a, aduro wei ɛyɛ aduro a woyɛ obi a wo nan ase ataatae, wɔn nsa ayɛ titiritii, obi wɔ no wɔ sɛ metena ase ɛkyɛ a na me nan ase apagyapagya, obi nso sɛ megyina hɔ ɛna yɛ m'adwuma, ɛno nti ama ɛnnɛ me nso me wia na me nan agyene, obi nso me nsa meyɛ adwuma ewia, titiri ne wɔn a wɔyɛ tire no, wɔn nsa deda nsuo mu, wɔn nsa deda nsuo nwunu mu, wɔn nsa deda nsuo hyɛ mu, nsuo bi a wɔn nsa deda mu. Ɛba ne sa na afei wɔn nsa no ayɛ titiritii. Wɔso o ɛbɛkɔ, mɛdɔfo pa, ɛbaa na ɛkɔ, ɛbaa na ɛkɔ no dako pɛ ɛba, wobɛhu sɛ na ɛnkɔ biem na wɔn nsa no ayɛ dendenden na aka. Ɔno kyerɛ sɛ stroke ɛna akye wɔn nsa no. Mɛdɔfo pa, ɛni kwan sɛ ɔma wɔn nsa stroke akyi. Hwɛ na wosiesie saa ɔhaw no a aba abɛsoɛ wo so no. Wɔn nsa no a ɛyɛ titiritii no, stroke ɛna ɛpɛ sɛ ɛbɔ wo ponom na obie no na ɔbɛm. Mepatwo, emie stroke sɛ ɔmɛtena w'apɔmuden ɛho. Hwɛ sɛ wobɛsiesie wɔn nsa no a ayɛ titiritii no ɛne ɔnan no a ɛyɛ ana apagyapagya no, na aduro baako pɛ ɛna ɛbɛtumi asiesie, ɛbɛtumi atu saa ɔhaw wei ase ɛde ama wo. Ɛyɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Aduro wei, mepatwo, doctor akeka no brɛ maako maako 16, mekyerɛ 16 powerful herbs, ɛna afei nso no garlic nsuo nso ɛwɔ mu. Ɛno nti sɛ aduro wei ɛbɔ wura nipadua no mu a, ɛyɛ adwuma ntɛmsoɔ paa, ɛtu yadeɛ no ase, ɛma wonya ɔfa ahodie ɛfiri ɔhaw bia ɛho. Wɔn nso yɛ obi a yɛsɛ sciatica, wɔto ase ntini no ɛretwew sɛdeɛ ɛfiri ɛnɛ ne nansa ɛreba no. no ewiem ayɛ kusuu, asɛ wiem ayɛ nwunwuunwu no ama wo nso wo sasaborɔ atwe ne ti. Woto ase ntini ɛretwe wo, ɛrefa aba wo nan koko mu ɛbɛka wo nantini. Wopagya wo nan a ɛmfa. Woatene wo nan mu sɛ esiane sɛ sɛ wokoa wo nan mu a na biribi reyɛ ayɛ wo. Obi se me sasaborɔ, me kotodwe, m'apɔ so ne m'apɔ so nyinaa etutu me. Me maame, papa sɛ woretie me na sɛ woyɛ obi a w'apɔ so ne w'apɔ so tiw, sɛ woretie me, worehwɛ me na sɛ wo kotodwe etutu, w'abasa ne w'abasa, wopagya wo nsa a ɛmfa. Mepaakyɛw to ase ntini no ɛretwe wo, atena wo so akyɛ, woanonom nnuru a ɛnkɔ, ointment bi na wode retwi nso still deɛ ɛwɔ hɔ ara na ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ sɛ wotumi nom adu pa na ɛkɔ siesie saa ɔhaw no nyinaa na nya ɔfahodie firi sciatica ho. Mepaakyɛw sɛ ɔto ase ntini ɛretwe wo a ɔ ne ya ɛkyɛn sɛdeɛ awoɔ aka wo, ɛkyɛn sɛdeɛ ɔbaa da awoɔ so a wɔrekyem na wawo. Me maame, me papa sɛ wotie ɛnɛ mmeranteɛ ne mmabaawa nyinaa ɔhaw yi bi tumi to hyɛ wɔn so. Mepaakyɛw wohia sɛ wobɛnonom Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Obi se me deɛ yɛ pressure. Pressure atena me so akyɛ. Aduro bɛn na menomyɛ? Akora a ɛte sɛ me, afei panyin a manyin a ɛwɔ sɛ metena fie na midi me brɛ so aba no, pressure aba abegye me nipadua no abɔ so. Megye me ho a enye. Ɛnyɛ wo a, me dɔfo pa. Pressure deɛ, enya bɛsoɛ wo so a, sɛ woda aduro ara so ara ne sɛ woda aduro so. Mepaatwɔ, ɛwɔ sɛ wotumi tu pressure no ase. Obi bɛka sɛ, Ei, nea etumi tu pressure ase? Aane! Wobɛtumi atu wo pressure no ase. Nanso deɛ doctor de ama no wobɛtumi anom aka yɛduro Spanish ho. Saa na obi me kasa yi obi ɛrebisa. Ɛne sɛ sɛ wosɔre anɔpa na wonom dɔkota aduro no a ɔde ma wo no wie a, dɔnhwere baako no na woanom Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules yi. Na sɛ wonom aduro yi a, ɛboa ma wo pressure no bɛda normal. Wogu so a wɔrenom, dɔkta bɛka akyerɛ wo sɛ gyae aduro no nom, deɛ a wɔde ama wo no. Afei na wo nso de w'adanseɛ aba. Ɛno nti na yɛse ɛyɛ adanseɛ aduro. Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Obi wɔ hɔnom a ɔse me deɛ ɛyɛ anumuka. Anumuka ɛregu m'anim ase. Oh, wo se ɛfɛ, wo sere a w'afono mu tokuro fɛfɛfɛfɛfɛ. Woyɛ aberanteɛ, ababaawa, panyin bi a wo se yɛ fɛ, wo se yɛ fɛ, wo kasa yɛ dɛ, nanso animka de wei nyinaa resie. Animka nti, mese wo dɔfo, wokɔ ne nkyɛn a na ɔretwe ne ti. Ɛdeɛn nti? Ɛsiane sɛ w'anum reyi nka. Mepaakyɛw siesie w'anum. Na aduru a merekamfo de ama wo, na ate w'anum, ama w'anum nka no ada hɔ, Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi akasa wɔ nnipa mu, wobɛtumi aka asumusɛm, wobɛtumi asere. Aduro no yɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Obi nso se medware wie a na meti me ho. Oh, ɛyɛ animguaseɛ. Me deɛ mese menim obi a n'ayeforɔ ase no ɔreti ne ho. Ɔno ara se ah, megyina nnipa mu na meti me ho. Mefa no te sɛ deɛ meresa nso na mereti me me ho nyinaa yɛ me hene. Mekita praeɛ, obi te praeɛ no ano no, mede wowɔ me hɔ, mede titi hɔ, mede dwiridwiri hɔ, obi nso koraa deɛ ɔse mafe, obi se fowl, makɔtɔ fowl ɛna mede redwidwi me ho ɛsiane sɛ medware wie a na me ho yɛ me hene. Mehuu yei, nka wo ho yɛ fi na wonyɛ nnwareeɛ a na ho tete wo na woretiti wo ho nanso wo deɛ woadware awie no ɛna ho yɛ wo hene. Mepakyɛw. Si ano kwan, tu aseɛ, ɛma no nkɔgu w'anim ase, nipadɔm mu na wogyina hɔ na woti wo ho asɛ yɛse dwiri paa dwiri ba a, mepakyɛw daabi. Kɔtɔ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules yi na fa tu wo haw yi nyinaa ase. Wodware wie a, wo ho bɛtɔ so kama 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 kama. Mepakyɛw, aduru a ɛbɛboa wo ama wo ho titie, anumuka, wo sciatica, wo pressure, wo nan sɛ ɛtaatae, Wo nsa ɛyɛ titiritii no ama ne nyinaa afiri wo so yɛ Spanish garlic mixture. Aduro wei yɛ aduro a ɛyɛ adwuma ntɛm so ɛsiane sɛ ɔbaa deɛ no bena ne nhabamma nnua hini ɛna dɔkta kɔfa bae wakeka abom a ɔde ayɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules yi. Ma me nsan so nti yɛn number no so ebim ɛsiane sɛ ɛnkyɛ na me berɛ no aso. Wo a wohwɛ me bia yɛn number no ɛna ɛretwa gu ɛwɔ wo TV no so no. Obi wɔ hɔ nom ɔse mepɛ sɛ mede fa WhatsApp aane wopɛ sɛ woyɛ voice mail wopɛ sɛ wotwa biribi de sɛnde dɔkta Wo deɛ fa fa WhatsApp, ɔbɛtie, ɔbɛbɔ na watie, ɔbɛhwɛ ade koraa a wode asɛnde no no na ɔno nso de mmuaeɛ abrɛ wo. Obi nso ɔno ɔse mepɛ sɛ mefrɛ, wofrɛ o, wode fa WhatsApp o, ne nyinaa bɛkɔ akɔpue dɔkta so. Ɛno nti number no yɛ 0266. 0266. 11. 11. 41. 41. 11. 11. 0266. 0266. 11. 11. 41. 41. 11. 11. Ɛyɛ Spanish ɔse adanseɛ aduro no nie. Sɛ woretie me na sɛ wokɔ pharmacy shop, baabi a yɛtɔn aduro biara na wokɔ na yɛka kyerɛ wo sɛ Spanish aduro no asa, ɛno nti adu foforɔ no ma ɛyɛ adwuma te sɛ Spanish a, mɛntɔ. Aduro biara nni hɔ nom a ɛne Spanish yɛ. ɛyɛ adwuma koro. Aduro biara nni hɔnom a ɛte sɛ Spanish. Toa so kɔ w'anim. Ɛmma yɛmfa asokwaa nkɔda no akyenkyena. Ɛmma obi nkɔbu ɛnyɛ wo sika nni. Afei Jingo, ɔse Jingo leaves ampa. Spanish Jingo capsules. Mese aduro wei, aboa me papa. Ama me wedeɛ da so. Ama me nyini fɛfɛfɛfɛfa. Ama mayɛ ɔbaasima. Ɛdeɛn ntia? Ɛsiane sɛ obi wɔ hɔnom a, ne mfie no wɔ fam. Obi wɔ hɔnom a ɔwɔ 30 years, 40, 35, ɛnso wohu no a wobɛka sɛ ebia ɔwɔ 50, 60. Adɛn nti? Esiane sɛ ne wedeɛ no renyini gya ne mfie. Obi hyia ne classmate a na ɔpɛ baabi ne ti akɔ akɔte. Sɛ wonhyɛ ataade pa mpo na sɛ wo wedeɛ no da so a, wohu nipa a wotumi kɔ ne nkyɛn. Obi wɔ hɔ no ɔse, ah, mehu m'adamfo anaasɛ me classmate bi, obi a menim no a, na mehwɛ meka ne tete na sɛ ɛnnɛ yi a na merekɔtete. Ɛdeɛn nti a? Esiane sɛ me wedeɛ no atete atwintwan. Sɛ bio, matete atwintwan te sɛ adwaeɛ pono akuraase deɛ no bi. Adɛn nti? Esiane sɛ wedeɛ no anyini. Adwumaden tumi ma wo wedeɛ no tete, ɛtumi ma woyɛ basaa. Awia mu nanteɛ, awia mu gyina, awia mu akɔneaba tumi ma wo wedeɛ no yɛ basaa. Woyɛ obi a woyɛ gya ho adwuma, wo wedeɛ no tumi yɛ basaa. Wonyini gya wo mfie. Mepakyɛw, mekamfo Spanish Ginkgo capsules de ama wo sɛ nonom bi, na ɛbɛboa ma wo wedeɛ no ayɛ fɛfɛɛfɛ kamakamakama. Wokɔtɔ aduro bi na abɛnom, afei wobɛnya liver problem, kidney problem. Wei deɛ ɛyɛ habamma, nnua hini, dunsini, Ginkgo leaves, wo deɛ gɔgoro sesiei na ɛbɛboa, ɛbɛkyerɛ wo nea ginkgo leaves ɛyɛ ma wo nipadua no. Mepaakyɛw, kɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop na kɔpɛ Spanish ginkgo capsules bi tɔ na nom. Afei wo nso woyɛ obi a sɛbio w'adwene no aba fam. Yɛka sɛ obi adwene aba fam a ɛne sɛn? Awerɛfie wɔ wo so, yɛka asɛm kyerɛ wo a na wo werɛ afi, yɛkyerɛ wo adeɛ a wonhu. Ɔba no a ɔwɔ 12 years ɛrekɔ no, mepakyɛw mɛkamfo ama wo sɛ tɔ Spanish Jingo capsules yi bi ma no na ɔnnonom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'adwene bɛyɛ active na sɛ ɔkɔ sukuu ne yɛkyerɛ no adeɛ a wahu. Woka asɛm kyerɛ no a ada ne tirim na sɛ wobisa no a waka. Me deɛ da biara da meka a mese menim obi a awerɛfie nti court abua ne dɔfo bi kumfo. Adɛn nti? Esiane sɛ ɔkɔgyina adaka mu a ɛwɔ sɛ nka ɔka sɛ nokorɛ ebia asɛm no nte saa, ebia mehuu yɛ meyɛ adanseni no, Okoduu hɔ na ne werɛ afi na ɔtoto paapaa so. Yɛbuaa ne dɔfo no dum ɛɛ kumfɔ. N'adwene baa ne ho so no, na afei deɛ ɛbɛsi asi awie. Me dɔfo pa, mma awerɛfie mma wo nneɛma nsɛe. Mese awerɛfie mpo, obi dan aka nwura mu ɛna obi te mu. Me dɔfo pa, mma awerɛfie mma wo dwetire nhye. Daa ne da, hwɛ sɛ w'adwene no ɛbɛyɛ active. Adwene no bɛgyina ne nan so. Me maame bi se menyini akyi no, me deɛ nsunsuansoɔ bɔne a menyaeɛ, obi deɛ yɛ kasa, me deɛ ɛyɛ awerɛfie. Obi se memma nsuo sɛ merekɔdware. Na mede gyina dɛm. Mema nsuo sɛ merekɔdware, na mededam park so. Mekita aduane sɛ meredidi nso na merekyini hwɛ m'aduane. Aduane, madidi amee nso mese mennidiiɛ. Ne nyinaa yɛ awerɛfie. Woyɛ obi a awerɛfie reteetee wo, wo ba no sua adeɛ a wahu. Obi a ɔwɔ 12 years rekɔ biara, ɔbɛtumi anom Spanish Jingo capsules na aboa no ama n'adwene no nso ayɛ active. Mese kɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop na kɔtɔ yɛ nnuro yi bi nom. Sɛ wokɔ na yɛka kyerɛ wo sɛ Spanish nnuro no asa, ɛno nti adu foforɔ nom a ɛyɛ adwuma te sɛ Spanish a, mmɛntɔ. Toa so kɔ na abɛnya Spanish no bi atɔ wɔ baabi foforɔ. Me be no abe. Ɛberɛ no aso. Anammɔn biara nso kɔwie wɔ aboboano na m'aboboano ano nso no aso. Gye doctor number no na ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Gye nkyerɛmu a ɛboro me deɛ yi so. Bisa question bi a wopɛ sɛ wobisa firi doctor hɔ no. Mese wopɛ a fa fa WhatsApp. Wopɛ sɛ wo obi a woyɛ audio de ma doctor ɔbɛtie. Wotwa biribi de kyerɛ doctor a ɔbɛtie. Biribi a wopɛ sɛ wode fa WhatsApp bia fa fa hɔ nom ɔbɛbɔ atie. Wopɛ sɛ wofrɛ nso a wofrɛ a ɛno nso no ɔbɛfa na ɔne wo atwetwe nkɔmmɔ. Number no yɛ 0266. 0266. 11. 11. 41. 41. 11. 11. 0266. 0266. 11. 11. 41. 41. 11. 11. Yɛn number no mmienu nyinaa ɛfa call ɛsan so fa WhatsApp ɛno nti frɛ anaasɛ fa fa WhatsApp. Meda obi biara ase makra mo dasɛ na yɛbɛsan so ahyia. Meda ase. Wei yɛ Antec Herbal hɔnom na yɛakɔ akɔ akɔdi nkɔmmɔ yi. Spanish garlic mixture ne ne capsules wɔ dwa so. Sɛ wonya bi a, ɛbɛboa wo paa. Pharmacy shops ne drug stores ahodoɔ wobɔ wura mu a, wobɛnya bi. Abusuafoɔ, ma yɛntoa dwumadie no so mfa mma mo. Merekɔ ɔma no so na me ne Doctor Anthony Nsia Asare akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Wɔno na ɛyɛ Presidential Adviser on Health. Ɛba no apɔmudene a, wɔno na ɛtu mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo foɔ. Amanfoɔ, anɔpa yi yɛde video bi too screen no so a na ɛfiri ɛyɛ Adanse Fomena, Fomena Government Hospital a sɛ wohwɛ nipa no a ɔyɛɛ video no a, kyerɛ sɛ yɛka sɛ yɛ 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 layman point of view deɛ yɛbɛka sɛ hospital no ɔnom awie Biribiara a ɛwɔ sɛ ɛkɔ hospital hɔ biara no yɛbɛka no sɛ wɔn awie. Ebia afidie bi na ɛwɔ sɛ wɔn fixe a wɔn nya nfixe yɛ, ɛyɛ deɛ yɛnnim deɛ. But yɛbisa sɛ Fomena hospital no wɔn abue ma amanfoɔ kɔ hɔ anaasɛ yɛretwɛn sɛ ebia mampanin bɛkɔ akɔbia no? Ma me ne Doctor Anthony Nsiah-Asare nni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ Agenda 111 hospitals no nso so sɛdeɛ ɛsi teɛ. Doc, anɔpa yi moakye? Yeah, agya na mo ho te sɛn? Awurade adom yɛn ho yɛ na wo so ɛ? Nyame adaworoma ne mo mpaebɔ biribiara bɔkɔɔ. Yɛda Awurade ase. Doc ma menni kan nhyɛ aseɛ mfa mfiri ɛyɛ Fomena Hospital a anɔpa yi yɛnyaa video ɛfiri hɔ nom. Ɛɛ yɛhwɛ video wei a ɛda yɛ TV yi so a yɛbɛka sɛ Fomena Hospital Doc moawie ama amanfoɔ ɛkɔ mu kɔgye ayaresa ne ayarehwɛ. Yoo mekyia atiefoɔ nyinaa. Fomena Hospital yɛawie Yɛbɛtoo so yɛwie a mekasa kyerɛ wo seesei a no since Oct eh, September last year. Ɛsɛ yɛwɔ sɛ yɛwɔ yɛwɔ April. Yɛwɔ April. Ghana Health Service foɔ de doctor foɔ, nurse foɔ, adwumayɛfoɔ wɔ hɔ a wɔn yɛ adwuma seesei a. Wopɛ a sɛ obi tie no firi Fɔmena a, wɔn mfrɛ no wɔn mmisa sɛ Fɔmena hospital wɔn kɔeɛ Patients gu hɔ a yɛhwɛ wɔn anaa? Wɔbɛka kyerɛ wo sɛ aane. Dɔktafoɔ Okay. sɛ mmaako mmaako, menhaha m'ani a bɛyɛ nnan koraa na ɛwɔ hɔ. Okay. September last year ɛna Okay. yɛwieɛ. Okay. Yɛwura president ba abɛpa ho ntoma. Deɛ ɛfɛ ne sɛ yɛpa hospital ho ntoma a na nka eh, ayarefoɔ da hɔ na yɛwura president no mu a wɔrehwɛ wɔn mu na wɔn nso ɛreyɛ adwuma. Ɛne yɛfrɛ no proper commissioning, ɛyɛ commission of the hospital. Nti Fomena hospital yɛbɛtoo so. Yɛwie apa ɛɛ ɛma wɔn anya ho mfasoɔ. Mm, na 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 ɛyɛ ɛyɛ how many bed? Wɔn sisi a wɔpɛ so a ɛsɛ nyame adaworoma ɛkwan na ɛkɔ fam na ne fa bɛkɔ a ɛkɔ fam na ne nyinaa no baabi a na ɛhɔ yɛ nyinaa no asphalt gu so den agu so denden a wokɔ a wɔmmrɛ. Wɔfa wɔfa mo kaa na mokɔ a within one hour mobɛduru Fɔmena na moakɔ hospital hɔ akɔhwɛ sɛ teɛ. Na na doc ɛyɛ how many bed hospital ɛyɛ ɛyɛ how many bed. Ɛm sɛ yɛ 120 bed hospital a yɛwie a apa ho ntoma. Okay na na naano me kae Enti sɛ. enti bi a video no a mohwɛ no ɛsɛ sɛ nkurɔfoɔ tumi fa video bi a ɛdi bɛyɛ one year eh, one and a half years na wɔde abɛto baabi sɛ obi nhwɛ bi. Nti nipa korɔ no nkɔ hɔ anɔpa yi Okay. na ɔnsan nkɔtwa video no bio na ɔmfa nkyerɛ na mohu sɛ ɛɛ yɛbaeɛ hospital mmienu a eh, na NDC government ahyɛ aseɛ no, yɛannya anto hɔ te sɛ deɛ ebinom bɛgyaa Komfo Anokye Maternity hɔ block too hɔ dadadadada a yɛbɛhwɛ a yɛbɛyɛɛyɛ a seesei yɛgu so a yɛyɛ no, nyɛ saa na yɛyɛ no. Yɛnwie. Menim sɛ wohu sɛ Kumawu so deɛ, Ae, Kumawu ae, so deɛ no ae, Kumawu. technically wɔn awie a, Eh, meyɛ sure sɛ ɛfiri next week no wɔbɛyɛ bi yɛfrɛ no technical handover na ɛhɔ ɛhɔ so Ghana Health Service foɔ nnipa a ɛbɛyɛ mu adwuma nyinaa no wɔn ayɛ wɔn ready atrain wɔn na wɔn nso akɔyɛ mu adwuma na ɛnkyɛre pii eh, hospital commission no a ɛbɛsi ɛwɔ Asante mantam mu ne Ghana nyinaa no yɛwura president bɛhyɛ aseɛ. Yɛkasa yi mprempren woka agenda 111 ɛne hospitals ɛwɔ eh, Saborɔnum, mhm. eh, Adanse Asokwa, mhm. eh, Drɔbɔnso, mhm. Suame, ɛne Manso Adubia no, na Manso eh, Nkwanta. Woka ne nyinaa bɔ mu a, ɛne hospitals a ɛyɛ Eurojet project a ɛyɛ Tepa ɛne Kɔnɔngo Kumasi a yɛawi ateɛ nsa afiri ho ɛne deɛ ɛwɔ Regional hospital ɛwɔ Ashanti region a ɛwɔ ɛɛ fɛn no sɛ Sawia a ɛno nso yɛawie a seesei electricity a transformer wɔn ayɛ awie a wɔtwe kanea no akɔ hɔ na wɔn akɔnɛte mfidie no na wɔn ayɛ testing. Nipa ɛbɛyɛ adwuma hɔ nyinaa no ɛɛ Ghana Health Service Ashanti Ashanti region foɔ nso a ɛɛpɛ nipa no agu hɔ a wɔde wɔn bɛkɔ akɔgu mu akɔyɛ adwuma. Na ɛɛ military hospitals deɛ ɛwɔ afɛ no nso sɛ wɔbɛkɔ hɔ no. Kɔntratafoɔ no wɔ hɔ a wɔreyɛ hɔ kama rehyɛ mfidie no. Na kyerɛ sɛ Eurojet project a ɛwɔ Asanteman mu no nyinaa no so aban baeɛ, yɛwura President Kufuor na ɛhwiee sika no guu hɔ. NDC foɔ bɛfae mfeɛ nkɔtwe no nyinaa wɔantumi anwie baako. Two regional hospitals, six district hospitals ne one military hospital, hospital mmaako mmaako nkron. Yɛbaeɛ no kyerɛ sɛ yɛate yɛn nsa afiri ho na aka baako a ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ ne yɛte yɛn nsa afiri ho a ɛwɔ Salaga. Nti aban wei nyɛ aban a NPP foɔ nyɛ aban a wɔgya hospitals gu hɔ. Wode agenda 111 ɛyɛ mmaako mmaako 19 na seesei mu sɛ ɛna ɛwɔ. Asante mantam mu a ɛno nso wɔ different stages a yɛreyɛ ho adwuma. Nti woka bɔ mu a, hospitals a ɛnyɛ hospital, ɛnyɛ health centers anaasɛ chief centers, menkae no ho asɛm. Hospitals a ba wei baeɛ a wɔde n'ani asi so a wɔyɛ no Asante mantam no ne haha me ne a ɛboro 30. Bɛɛ 30 hospitals yɛkeka ne nyinaa bɔ mu a? Over 32, sɛ ada yɛ kante no yɛ about 32 hospitals. 32 hospitals. Yɛba bɛpa ho ntoma ne akyerɛ mo. Yɛyɛ mfa nkɔhɛ book mu, mfa nkɔyɛ green book anaasɛ blue book. Ɛyɛ nti ne ayɛ tracker no. Wo sɛ tracker borɔfo ne sɛ adeɛ wɔ hɔ a yɛbɛ update no da biara ne yɛfrɛ no tracking. Yɛ tracking, woyɛ construction anaasɛ woyɛ development a, ɛnyɛ borɔfo yɛnka sɛ ɛyɛ static, ɛyɛ dynamic. Nti nnɛ woyɛ biribi anaasɛ last year wo sɛ nti na meka fam no asɛm no nsi ne photo no a bi a nipa kɔ no bɛtoo soɔ no ayɛ te sɛ bi a yɛnwie koraa, but ɔkɔɔ sɛsi a bɛhu sɛ yɛwie a nkɔ yɛyɛ mu adwuma. Nti ɛne yɛfrɛ no tracking. Nti wo tracking ebiara na wo update, na wo update, na wo update deɛ yɛwura president bɛpaa ho ntoma ɛwɔ kyerɛ dɛ wokɔ wɔ siesie no a, they are over 80%. Wobɛkɔ, wɔn de windows hyehyɛ, wɔn yɛ paint, wɔn ayɛ ɛkwan no a ɛwɔ ho nyinaa, wɔn ayɛ ho awie. Kumase hɔ a, Ofori kurom, wonim Kɔkɔben, ɛhɔ so ebi wɔ hɔ a ɛno nso ɛkɔ so dendenden a nso wɔn ɛyɛ above 80% a meka sɛ wɔn yɛ inside work ne biribiara. Nti Agenda 111 baako baako a wɔ Asante mantam mu no ɛyɛ 19. Na mekyɛ adeɛ yɛsa de mmienu na yɛfɛ sɛ 17, yɛde mmienu abɛka ho a baako wɔ Wagye Dimaka ase a ɛno wɔn hyɛ aseɛ ɛnkyɛrɛ wɔn ayɛ, wɔn yɛ cutting nyinaa wie a contractor wɔ hɔ no bɛfa gidigidi na ɔde akɔ n'anim. Afe bɛkɔ awieɛ no, baabi a wɔduru nso na wɔ anim because Wagye Dimaka ase no wɔn sɛ wohwɛ Kwabere mansini mu hɔ a, nipa a ɛwɔ ɛte hɔ no dɔɔso. Wɔn mu district hospitals no ɛwɔ Mampɔnten, ɛwɔ the other side, ɛwɔ Kwano. Ɛyɛ nti woba mfimfini hɔ antoa Wade Adumaka ase ne nkuro a ɛwɔ hɔ no nyinaa no a, hospital biara ni area hɔ. Obiara yare a, ada sɛ wobɛ Kumase anaasɛ wobɛkɔ ebi a wɔn bɛɛ Mampɔnten, bɛkɔ Mampɔnten. Nti ɛyɛ peri a very heavily populated peri-urban area. Nti yɛde baako ɛkɔ hɔ. Nti wɔsɛ bi a yɛka no ɛnyɛ nokorɛ a, mofa phone na mofrɛ wɔ adeɛ Adumaka sɛ wɔkɔ aho bɛka akyerɛ wo. Wokɔ ɛyi so a, Adwira so a, Adwira so ɛyɛ ɛyi municipality bi a ɛno nso ɛnyini. Ɛno nso yɛde baako ɛkɔ Adwira a ɛno nso wɔn yɛ ho adwuma. Deɛ ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn, Nyame nkyɛn deɛ, yɛnyɛ asase wɔ airport zone hɔ a ɛno nso bɛkɔ no sisi sɛ basement nyinaa wɔn awie ɛnna ɛyɛ na ɛden a wɔn gu so a wɔn yɛ ho adwuma kɔ. Baako so ɛwɔ Ampabame, Bohyɛ Ampabame. Bohyɛ Ampabame. Ɔmo quarters no, ɛno nso yɛ meka sɛ so wɔn adwi hɔ nyinaa. Hɔ no asase no so kɛse nti yɛyɛ no aborosan a ɛno nso wɔn gu so a afei na wɔn bɛyɛ ho adwuma. Baabi a ne ɛwɔ problem kakra, asasesɛm ne the rocky nature of the anaasɛ aboɔ a ɛwɔ hɔ no ne Adanse Akurofuom. Ɛme kasa seesei no, Adanse Akurofuom no, wɔatumi ayɛ saa aboɔ ne ɛyi nyinaa yi a sei no lead contractor no wɔ site a ɔhyɛ aseɛ yɛ ne foundation. Accommodation kora wɔn ayɛ kakra. Ɛna Ɔboase East ɛwɔ so yɛ problem kakra because ɛhɔ so na asase sɛm no ekutwa aboɔ no ana afei enya asase foforɔ a nso contractor no wɔ hɔ a wɔayɛ hɔ deɛ ɔyɛ. Nti ne nyinaa wɔ different stages. Wokɔ Barekɛse, wofa Barekɛse kwan no a na kwan no asɛ bi ɛkwan no a ɛkɔsi Adugyama no, wobɛduru ɛkwan mu hɔ no nso wɔn nso gu so dendenden a wɔn nso yɛ above 70% a wɔn nso yɛ kɔ. Wokɔ Boaman District Assembly ne side hɔ so a, ɛhɔ so wɔn mu ɛyɛ bi wɔ hɔ a ɛnso kɔ n'anim yie a ɛnso yɛ bɛyɛ ɛdu bɛyɛ 70% a yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ this year saa deɛ ɛyi. Hello, Doc. Ebitumi awie mu adwuma. Mekasa se, yes sir, wote me nka? Me mete wo nka na nka me ba bɛbusa sɛ n sɛ n'ano a na wo ne yɛdi nkɔmmɔ na wokyerɛ sɛ o by bɛɛ June, July, August, September deɛ na ebi Agenda 111 hospital no na yɛastart air commission bi. Timelines no, mobɛtumi saa date no still a no? mo mo hold on to this eyi date a mode ma yɛ sɛ by September na yɛn ho sɛ hospitals ni bi mo commission titiriw Ashanti Region deɛ? Yes, yɛgyina date no so. Nti na mekaa sɛ eh, yɛwura president bɛyɛ Fɔmena ne Kumawu na kyerɛ ɔkɔ eh, Sewia afra ne kɔyɛ yɛ a yɛwɔ a lot of commission for hospitals ɛbɛyɛ mu. Nti yɛgyina so. Adwuma no a yɛyɛ no, yɛntee faako, yɛnte office no, yɛyɛ wo sɛ yɛbaa hɔ nti, eh, as we speak, yɛkyini eh, Ghana man mu nyinaa hwehwɛ adwuma no biara, yɛde eh, yɛdi contractorfoɔ no akyi, yɛdi consultants no akyi, ɛyɛ eight zones, agenda 111 ɛyɛ all over Ghana, every, baabi a Ghana mantam biara bi wɔ hɔ. Baabi a ɛnnɔɔso koraa yɛ saa regions nkete ɛɛ a ɛnsoso te sɛ Ahafo. Ahafo sei no, wode regional hospital ka ho a, ɛyɛ mmiɛnsa. Yɛwɔ two district hospitals a ɛyɛ adwuma. Wokɔ Volta region a, ɛyɛ nson na ɛwɔ hɔ. Okay. Nti wei na wohwɛ, yɛkɔ wokɔ baabi a, ɔhene koraa tumi ka kyerɛ wo sɛ, doctor, ka kyerɛ president sɛ yɛda no ase sɛ wadwene ho a wɔrekyɛ adeɛ a Wanka sɛ, Oh, yɛmfa bi mma ha. Ɛna da biara deɛ meka ne sɛ, apɔmudene ɛnyɛ politics. Obi ka sɛ wɔbɛma wo apɔmuden a, ɛyɛ sɛ wɔboa wo ama wo nkwa akɔ akyiri. Wowɔ nkwa so a, ɛna wowɔ ade. Nti yɛka no sɛ health is wealth. Nti yɛmfa party card na ɛkɔgye ayaresa. Meboa. Wodu hospital a, deɛn na yɛbusa? Sɛ wɔ insurance. Ɛbusa sɛ fa party card kyerɛ yɛn. Nti yɛkɔ parliament na me hu sɛ all both sides fo nyinaa ɛboa sɛ bɛyɛ agenda wɔn awɔ no. Ebi wɔ hɔ bi wɔ ne mpasua so. A ebetumi ayɛ adwuma ntɛmntɛm ama ne nkurɔfoɔ ɛho atɔ wɔn. Ɛna wode hospitals kɔ baabi a seesei hospitals no, ɛno ebue kuro. Ɛno a na metee koraa sɛ wokɔ Trɛde, baabi a president bɛka tee soɔ no no a, nkurɔfoɔ ahyɛ aseɛ, obi koraa si ne pharmacy awie opposite the hospital. Oyi ɔpɛ nti a wɔretwɛn. Okay. Obi si block of flats wɔ sɛ onim sɛ adwumayɛfoɔ no bi a obi obi pɛ dan ahan anaasɛ obi pɛ baabi ahan a ɔbɛba ɔbɛba abɛtena hɔ area hɔ. Ɛde bie ɔm ɛɛ kurom bie baabi ma no wokɔ pasa a ebi ɛ oti ebi wɔ hɔ sɛ ɛbɛn bɔɔda no. Ɔhene no ka kyerɛɛ sɛ, Yɛreyɛ hospital no koraa no, wonhuu hwee no koraa no, ne kuromfoɔ a wɔ hɔ a wɔtɔn tuo, tɔn ɛɛ tuo safe, konkonte ne bofuro ne ade no, yɛkɔe wɔn asa line wɔ anim hɔ a, workers no a ɛba hɔ no, ebi firi kurom hɔ, ebi mfiri kurom hɔ. Ɛhɔ na wɔtɔ aduane di. Yɛkɔɔ Yoyo, very deprived area. Ɔhene no ka kyerɛɛ me sɛ, Dɔkta, ɛfiri tam a yɛbɛsii Agenda 111 yɛhyɛɛ aseɛ no, mofaa yɛn, yɛn, yɛn mmeranteɛ ne mmabaawa na wɔyɛ adwuma wɔ ha no, na anka ɔbaa ne ne kunu wɔreko ntɔkwa bi akɔnhoma, sika ne nneɛma nneɛma. Ɛsei ne nyinaa so ate. Enti, wei yɛ, yɛfrɛ no social good. Apart from sɛ ɛbɛsa yareɛ no, Ɛsan de nneɛma reba kurom. Saa na aburokyiman mu wɔn tete wɔn tete kuro baabi a mekɔ yɛ me post graduate adwuma no ɛyɛ kura ketekete. Na nnipa a ɛwɔ kurom hɔ no about 85 percent of them ɛyɛ adwuma wɔ teaching hospital a agye din a yɛde nkurɔfoɔ bi firi baabi aba hɔ bɛ ɛbɛsa yareɛ. Nti agyada wɔn deɛ covid Ɛkyerɛ yɛn nyansa sɛ yɛmma yɛnsoa nkurɔfoɔ mfiri baabi firi mantam ne yɛbɛhwehwɛ mpa ama no wɔ ebi a Komfo Anokye anaasɛ yɛbɛhwehwɛ mpa ama no wɔ wɔ Accra. Doc. Menim koraa, menim nkurɔfoɔ a yɛfaa helicopters kɔfaa wɔn firi Bolga because wɔn nni intensive care bed wɔ hɔ. But the 111 project no, Yɛwɔ nurse a ebetumi ahwɛ saa yareɛ no nyinaa. Yɛwɔ accident emergency center wɔ hɔ. Yɛwɔ biribi a yɛsɛ yɛfrɛ no hospital ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ state ɛyɛ fit for purpose state of the art hospitals. Eti Nyame nkyɛ adeɛ, Nyame ahu sɛ efiri ɛɛ ending of June a ɛkɔ July August nneɛma nneɛma no yɛbɛtumi ahwɛ aseɛ bi apapa bi ho ntoa. Baako bi wɔ Hunter West. Mekasa seesei no. Wɔn de wɔn fan, ɛɛ water heaters, wɔn ayɛ first coating of painting sɛ yɛayɛ wɔn ceiling awie a, ɛyɛ Nyame pɛ a wɔn pa wɔn ɛbɛpa ho ntoma ɛnkyere pii. Nti kɔntraktafoɔ no obi ɛyɛ adwuma. Ebi ebi kɔ ntɛm gya bi. Nti saa na ɛteɛ. Na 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 Doc wei ɛɛ yɛmmra Kɔmfanɔkye n'ano yɛte sɛ Heal Kɔmfanɔkye project no a ɛrekɔ so no contractors no a ɛyɛ adwuma wɔ hɔnom no wɔn nneɛma bi a wɔn akɔkra abɛgu Tema Harbour abɛka hɔnom because duty ne adeade a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ about 1.7 million Ghana cedis 17 billion sɛ sika yi yɛde kɔka sika no wɔn de yɛ adwuma wɔ Kɔmfanɔkye a ɛbɛkɔ n'anim paa yɛate sɛ abɛpue aban mu. Ɛdeɛn na aban yɛ de afa ho sɛ ɛbɛyɛ nnɛ nnɛ ne kyerɛ yi a yɛbɛtumi a clear saa nneɛma no na contractors no atumi ama wɔn nsa akɔ ntɛm wɔ Hill Komfo-Anokye project no ho? Deɛ mɛka nyinaa ne sɛ yɛte aban mu no nso sɛ yɛsan firi baabi mboa yɛfi yɛ Asantefoɔ yɛfiri Kumase na ɛbaeɛ. Nokorɛ. Nti kɔm mayɛ adwuma Komfo-Anokye da. Adeɛ adeɛ biara a ɔte kɔkɔɔ soɔ ɔhene ɛyɛ biara no so yɛni di akyire. Nti yɛtee sɛ wɔn de krataa aba a ɛbɛpɛ sɛ yɛbɛtumi ama wɔn aclear aberɛ a wɔn ntua duties. Deɛ mɛka bio ne sɛ, Ghana ha no, wokra biribiara ɛba a, ɛwɔ mmara mu sɛ wopɛ sɛ wonya ɛyi a, tax exemptions ne duty free a, ɛyɛ parliament nko ara na ɛtumi ma saa ade no. But luckily, yɛwɔ biribi a hospitals ne nneɛma nneɛma, public hospitals no, ɛne ade no fa Ministry of Health a, yɛwɔ bi a yɛfrɛ no tax exemption regime. Nti wokra nneɛma na wode ba a, na bia wopɛ tax deɛ nnuro ne nneɛma nneɛma especially no, eh, wo apply through the Minister for Health na ɛkɔ Ministry of Finance na Ministry of Finance foɔ ideally nka sɛ nka wɔn de ne nyinaa kɔ parliament but wɔn wɔ wɔn ntumi use discretion na afei wɔka sɛ o eh, Ghana Revenue Authority wei mɛtumi ama no akɔ anaasɛ wei mɛtumi ama no atena ha. Luckily so Ministry of Finance foɔ san wɔ ade bi a ɛyɛ wɔn corporate social responsibility ɛm sɛ ebi a nneɛma kakra wɔn apɛ bi wɔ no wɔn tumi de boa. Nti deɛ mɛka nyinaa ne sɛ yɛasɔ yɛasort no out. Wobusa Chief Executive ɔbɛka akyerɛ wo a yɛtumi ama nkrataa no ayɛ adwuma a meyɛ sure sɛ ɛne fie anaasɛ akyɛkyɛkyɛ Jordan owu no ɛbɛtumi de aba abɛyɛ adwuma. But deɛ mɛfa kaka ho ne sɛ sɛ wokra nneɛma te sɛ tiles ne building materials firi aburokyire ba normally ideally no attract duties but yɛatumi ayɛ ama ayɛ adwuma a kyerɛ sɛ nneɛma bɛba na wɔn de abɛyɛ adwuma. Nti chief executive no nim yɛne wɔn nyinaa di nkɔmmɔ, finance fo aka akyerɛ yɛn letter no sɛ kɔ Ministry of Health sɛ wɔn na wɔn de firi bae. Nti there's a system in place a yɛ follow. Wɔn sɛ yɛ kasa yie nti wɔn sɛ mote nneɛma no ase. Yɛwɔ saa ade no wɔ hɔ but yɛwɔ ɛkwan a ɛfa so a yɛde yɛ. Yɛate aseɛ Doc. Yɛate aseɛ. Nti Nyame nkyɛ adeɛ ɛbɛba na wɔn de abɛyɛ heal Kɔmfo Anɔkye no ama nso afa ne ntoma pa afira. Yo. Doc anɔpa yi Nyame nhyira wo yɛda ase yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ yɛduru baabi na yɛbɛsɛ hia wo yɛbɛsɛ abɔ pono mu Nyame nhyira wo paa. Yo, me nso meda ase mekyia Kumasi foɔ nyinaa yɛbɛba hɔ ɛnkyɛ yɛbɛba meba a mɛba abɛtena hɔ na mabɛkyerɛkyerɛ mu na mede foto abɛkyerɛkyerɛ mo nneɛma ɛkɔ so. Mate Doc. Mopɛ bia so a monkɔ traka no so. Yɛn ani bɛgye Mokɔ traka no so a mobɛhunu na sɛ bia mofii sɛ deɛ mokɔhunuiɛ no ɛne ebi ɛkɔ anim kyɛn no yie a na mofrɛ deɛ mɛkyekyere mu akyerɛ mo. Meda mo ase. Mate, mate Doc. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Yo, bye. Bye. Abusuafoɔ, Doctor Anthony Nsia Asare ɛyɛ panin a wɔtu mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addofoɔ ɛba na apɔmudene mu a ɛna yɛtee no nka. Nti Fomena Hospital anɔpa ne yɛdi ho nkɔmmɔ a na yɛka sɛ project yi sɛ sɛdeɛ video no nipa no a ɔkɔɔ hɔnom no wayɛ de aba no sɛ yɛ sɛ yɛyɛ no fɛfɛɛfɛ sɛ ne si hɔnom twɛn sɛ mampanin bɛba aba abɛ commission ansa na Yɛama ɛyɛ patients ne doctors ne nurses akɔ akɔyɛ adwuma wɔ hɔnom a na ɛha adwene na Doctor Anthony Nsiah-Asare kyerɛ sɛ last year September koraa ɛna wɔmaa doctors ne nurses ɛkɔɔ hɔnom a ɔne yɛrekasa yi koraa no ɔkyerɛ sɛ doctors bɛyɛ four ɛna yɛbɛka no sɛ wɔn ɛwɔ ɛyɛ Fomena Aban Ayarsabea hɔnom ɛyɛ adwuma ɛma patients ɛwɔ hɔ wɔn nyinaa ɛdi ho adanseɛ nti sɛ wotie firi Fomena a abusuafoɔ meyɛ hu. Sɛ eh, sɛ saa na ɛteɛ a, meyɛ hunu from Fɔmena. sɛ ɛyɛ nokorɛ Doctor Anthony Nsiah-Asare nsɛm a ɔbobɔɔ so de kyerɛ. Menim sɛ sɛ Destiny nom ne eh, Junior Tiero ne eh, wɔn nyinaa wɔ Fomena nti mo yɛn nte mo nka why na yɛhu sɛdeɛ project no si ti. Asante akɔ aba. Nkɔmɔ a ne yɛdi no anɔpa yi but ɛyɛ Ghana Road Transport Coordinating Council. Safo, wowɔ statement bi ɛwɔ wo hɔ, mesɛ nso wobɛtumi de ato ɛyɛ television no so ama yɛ a na adanseɛ aba mu. Wekoki GPRTU foɔ de krataa aba abɔnten. Ghana Private Road Transport Union ɛne Ghana Road Transport Coordinating Council ɛde ato dwa sɛ ɔmo ɛnto lorry fares bia mu, wɔn nto lorry fares bia mu. Wei efiri GPRTU, Ghana Private Road Transport Union, ɛne Ghana Road Transport Coordinating Council, ɛna wɔn ɛka kyerɛ akwantufoɔ ɛne Ghana adwumayɛfoɔ ɛne obi biara sɛ abusuafoɔ, wɔn nto lorry fares mu. Wɔn se wɔn nto lorry fares bia mu, nti sɛ wokɔfa kaa, sɛ yɛ trɔtrɔ, sɛ yɛ taxi na wofa, ɛna obi se wato lorry fares mu, ɛno nti tua new lorry fare aba a, abusuafoɔ ne ne nko kaa anim aa ɛne ne mfa nhyɛm ɛwɔ kaa ne mu wɔbu. Wei ɛyɛ krataa ɛfiri ɛyɛ GPRTU foɔ no mu. Tɔm sɛ this announcement comes in response to the Transport Operators Union and Concerned Drivers Association of Ghana declaring a 30% increase in transport fares effective 13th April 2024. Nti wei nso so ɛyɛ krataa a road transport operators no nyinaa aka bom ɛde aba abɔnten. Nti signed by Mr. Godfred Abobere, General Secretary, Ghana Private Road Transport Union, GPRTU, anaa ɛhɛn, ɛna Mr. Emmanuel Ɔhene Yɛboa, wɔn nso so ɛyɛ General Secretary, Ghana Road Transport Coordinating Council. Nti Asante, wei yɛ krataa ɛfiri ɛyɛ ɔmo mmienu ɔmo hɔ sɛ nom concernfoɔ nyinaa no ka ho. Yɛ concernfoɔ no ka ho. Okay, megye di sɛ nnura awia so yɛne yɛabɛma di nkɔmmɔ na ɔka sɛ ɔmo meeting nkɔmmɔ ankɔ bi. Ɔman no a ɛtim sɛ bi yɛde mmara na kyekyere okuro no, obiara na wobɛtumi de mmara ahɛ ne nsɛm sɛ wowɔ kaa nti woa de wopɛ bɛtoto kaa sika mu abra wonya nkɔhyia. Ɛwɔ mu sɛ amanfoɔ wotumi de mo pɛ toto ɔmo nneɛma a ɔmo tɔn mu deɛ, wei no due to its rippling economic effect on the ordinary Ghanaian nti no, yɛntumi ntra ho sɛ yɛyɛ deɛ wopɛ biara. And megye sɛ minister de statement aba no, for now ɔmo sɛ mu biara ntotom. Accra to Kumasi deɛ, yɛgye a na yɛgyeɛ. Trɔtrɔ ahodoɔ Kumasi ne Ghana baabiara nu atotom. Ɛnu ano mu huhuna yɛ sɛ Nyame adom a weekend yi emu mpo ka sɛ ɔmo atotom koraa ne ade ɛwɔ various terminals no, but statement yɛ mehu sɛ deɛ ɔmo ka no, it can be entirely true sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛatoto case ka bio. Nti as of now ɛyɛ kɛsɛ obiara ni ho kwan sɛ ɔfa ɛkwan kote kwan biara gyegye obi sika ɛka ne deɛ ɔka sika a wotua no, ɛno ana fa to fa hyɛ obotom. Wei mɛhu sɛ abubrɛ ɛdi nsɛ wɔn na ɛgye general secretary ma ne nsa hyɛ aseɛ nkyɛ sɛ wɔn nyinaa gye atum sɛbi nti sɛ aban no so de saa letter wei abɛto dwa a, ɛnneɛ driver ni anaasɛ obiara a ɔde mmara bɛhɛ ne nsam biara no, ɔsɛ asotwe bi wɔ hɔ de ma no. Ɛne ma polisifoɔ ne ara meka sɛ MTTD foɔ mu adwuma no sɛ sɛ yɛnto kaa sika mu deɛ a, obiara so nu kwan sɛ ɔbɛto kaa sika mu. Ɛneɛ sɛ womfa wo kaa nyɛ adwuma so a, ɛno nso ɛto gye wa ne na wapake wo kaa ɛsi fie sɛ kɔba sɛ kaa no amanfoɔ nya bi nto na ɛmfa ɛnkɔ apanda na sɛ aban no bɛhu bɛfa kwan bi so a ɔmfa, because sɛ yɛka sɛ deɛ Ghana mu ayɛ den, yɛntumi mma obi amfa mmara nhyɛ ne nsɛm ɛnyɛ deɛ ɔpɛ bi aba yaw. Ɛyɛ deɛ nsiansare kan nso no, ebi wɔ hɔ a mehu videos no a mesɛ afɔ no adi asɔ ne si yɛka sɛ yɛntumi dispute because ɛni any alternative video bi a ɛkyerɛ sɛ fam na deɛ wɔn ka nyɛ no korɛ. Sɛ saa na ɛteɛ so deɛ a, yɛkɔ anim na ɛwɔ sɛ animanim yɛɛ yaw, ɛwɔ sɛ aban no employ nurses fo ogu fie a yɛnyɛ adwuma nyɛ. Yɛwɔ bɛɛ two to three batches a wɔn ti fie a yɛntumi employ wɔn. Ɛno dan teacherfoɔ pii gu fie ne sɛ aban tumi yɛ hospital so yi deɛ a adwuma yɛ nka nursefoɔ ne a ayi wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ hospital administrators nka ne kwan sɛ kɛyɛ problem koraa ma wɔn yi. Sɛ yɛ kɛse nti ɛsɛ yɛ employ because minimum koraa no, saa Afari Hospital ebetumi afa nurse for more than bɛyɛ sɛ two, three na ebetumi afa aha, fɔm na ebetumi afa, Sewua ebetumi afa, Mawu ebetumi afa. Nti ebetumi aka sɛ nurse fo ti fie bɛyɛ sɛ 10,000 deɛ nationwide. By December, government can employ almost all of them na aboa ma ɔmo ɛmo tutu kwan sɛ basabasa. Say last year sini pɛ tu kwan pro more than 6,000. Ɛnyɛ good statistics ma wɔn yi a yɛpɛ sɛ yɛma. Ɛne yɛsa so obi so gu fie. Nipa no gu fie, ɔmo nyɛ adwuma nyɛ. Nti sɛ yɛ ne den ni, nti sɛ Nyame adaworo ma aban ehu ɛnyɛ ne sɔre hu sɛ wɔde all these hospital coming onto the mainstream health programs na yɛm support, na afei no nurses foɔ, adoctorfoɔ pii so gu fie yɛ a wɔn nso nyɛ adwuma nyɛ. Nti yɛwɔ sɛbi nsuo da hɔ a yɛma nsukɔm ne obi saa na mɛka. Nti anim anim yɛ deɛ, aban no wɔtu anamɔ papa, Agenda 111 wɔyɛ, na emu sɛ ɛbɛ reflect a, wei Agenda 111 otimi yɛ ne nyinaa, mɛtumi aka sɛ direct employment ɛbɛ nipa bɛbɔ more than bɛ 200,000. Nkyɛ bi na na Dr Nsiah-Asare koraa ka kyerɛ sɛ wokɔ Trɛdɛ hɔ no a, obi akɔ akɔsi pharmacy asi anim hɔ nom pɛ, wɔtwɛn sɛ hospital. Wɔyɛ proactive. We are thought into the future. Yes, obi so so esi apartment wɔ around that area hɔ because onim sɛ yɛde apart owom sɛ hospital no ɔmo si no yɛ na bungalows kakra ka ho, but ebi yɛde bɛ 300 nurses kɔ hɔ nom a, ɔmo nya. Nti Kɔkɔbi sɛ yabɔ da yawe ɛyi yab fɛn sɛ apɛri Kɔkɔbi, ɔmo de baako ɛbɛhyɛ ɔdan mi kɔhwɛ, nti mɛhu sɛ obi so si apartment ne adeɛ a ɛhɔ no ɛyɛ sɛ asɛ ate ne ho deɛ bayɛ nkyɛ, ɛhɔ plot nyinaa bɔ, wuntumi ntɔ because wogyina bi yɛ sisi a na wobɛtia nneɛma bebree. Na me nkurɔfoɔ bi a ɔmo akɔtotɔ nsase agu Afɛri hɔnom no asɛ ɛnwenwen ne se no. Ɔmo ayɛ din, ɔmo hwɛ nneɛma, ɔmo hwɛ, ɔmo hwɛ deɛ bɛkɔ nneɛma kɔ so yɛ esi a na yà ɔnyɛ agorɔ. Nti yà deɛ mi de bi sinmi ba yà ɔbɛbɔ mi so a, ɛnɔpɛ yi mi yɛ small special dedication bi. Kevin bɔ ami kakra wate na Kevin bɔ ami kakra na ɛfa papa na ɔhyɛ kente no to soma. Papa wei wɔyɛ former deputy governor of Bank of Ghana. Oh, really? Under Rawlings. Okay. Rawlings 1970 military ni nyinaa ba civilian nyinaa wɔyɛ adwuma. Oh, Bank of Ghana. Bank of deputy governor. Wɔyɛ adwuma na ofidua Nkwanta. Na Nyame yɛ adom a, ɛkyina ɛna abusuafoɔ wɔfirim ɔmo kɔkora no. Oh. Wɔyɛ adwuma nya 86 years. Onya sɛ 86 years. Efɛ no Mr. Emmanuel Osei Kuma. Mr. Emmanuel Osei Kuma. Wow. Nkyene kakra. Oh yes, wadi nkyene. Wasom ne man. Wasom ne man. Wasom ne man beyond, wasom wasom koraa beyond. Ei, saa soja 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 wei no mu a woyɛ ya ne atutuo ba so, wɔanwane amfiri Ghana mfa ne nimdeɛ ankɔtena burokyire sɛ mekɔyɛ adwuma wɔ IMF ne World Bank, na watena mu a asom ne man a de akɔ retirement. Wow. Na ɛkyina Philip Addison na emu obo ne kente bɛtutu ntoma aba hɔ. Wɔne two deputies ni nyinaa wɔn ba Dua Nkwanta. Na wɔn ba bɛyɛ ɔmo senior colleague. Yes. Na yaw asɛm baako, Nana Ama Akyea Prɛmpɛ, wɔn na ɛyɛ Dua Nkwanta Kurunti hema ne wɔfa ni. Nana Kyea. Nana Akyea Ama Akyea Prɛmpɛ. Nana Ama Akyea Prɛmpɛ. Ɔno wɔyɛ ne wɔfa nie. Konti hema, ɔno ne wɔfa na ɛda. Dua Nkwanta Konti hema, sɛnea enim ko kontire kontire no. Wow, ɔno ne wɔfa nie, ne wɔfa ne da fam yi. Ayi, ɛne wei deɛ birisi ne deɛ ebɛfiri ne tiri so akɔsi ne n'ase o. Ɛno ne bra ba. Nti kyena anibra ba kwana bɛsom. Wɔyɛ adwuma 12 years wɔ Bank of Ghana. Bank of Ghana nyɛ baabi kakra yɛ a wobɛtumi anyɛ adwuma akyɛ. Normally ebi wɔ no ma yɛ based on contract ne ade ade, woyɛ kakra bi ana wokɔ, woyɛ kakra bi na wokɔ. Na wotumi yɛ ne Rawlings ayɛ adwuma 5 years na wasan aba bɛyɛ adwuma civilian 4 years, ɛmu sɛ wɔyɛ adwuma colleague. Na memfa ne kra nsie nneɛma abusua so so yɛ akɔ ɛne hyɛ paa, hyɛ den paa. Nti wonua Kenji aba nsuo no a wosoo no ma na ɛyɛ nneɛma bebrebe nsuo ne yɛabɔ ma ɛgya sɛ ambassador. Ɛgya sɛ nsuo deɛ sɛ ɔwɔ sɛ menum bi, ɔwɔ sɛ me pack boxes ɛde si fie, me pack boxes ɛde si fie na ɛgya me bɔ ne saa because me nom ne saa no a, me deɛ me si baabi a me hu reaction ne action no ara yɛ. Between my waist. So sɛ bi so yɛ between my waist. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Baabi Oh yes. Ɛna ɛna mi bi kan ano. yɛ waist ho adwuma sanni bɛyɛ wakoma. Baabi ɛne deɛ sɛ nsuo. Sɛ mi no me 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 kɔ me kɔ me kɔ ayi a, so ɔho mi hu sɛ phlegms nam sɛ kai ade yi. Ɛyɛ mi ɛyɛ ma yi paa, mi nfɛ ni agorɔ. Nfɛ ni agorɔ kora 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 kora. Nti anɔpɛ yi yɛbɛdi Kangen ho nkɔmɔ. Yɛba na yɛaba abɛdi ɛyɛ Kangen ho nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ yi paa. Na ma me nfa nto m'anim sɛ ɛ Asante ɛ wo deɛ kɔbra ɛ yɛbɛkɔ ɛdwo so. Yɛbɛkɔ ɛdwo so. Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena ɛdwo so foɔ to aba na ɔmo ayi wɔn. Wo deɛ ma me nfa ntoɔ na yɛni nkɔmɔ wɔ Kangen mmra. Ɛ ɛgya sa maakye. Yoo, yɛn agya ne. Na wo ho yɛ? Me ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Yɛda Awurade ase. Anɔpa yi, ɛdeɛ na Kangen no wɔ ɛde ɛma yɛ. Nsuo yi deɛ, me deɛ maka. Me se ɛyɛ nipadua no mu zoom line o. If you want to clear toxins ne adeade no a ɛwɔ nipadua no, ɛnɛ yɛ aduane a yɛdi nyinaa kɔ yɛ chemicals. Hey, wo se ne yɛfrɛ no organic no, yɛde fertilizer ne ho ahoa ne gugu so, ɛbɛwi aseɛ na chemicals no bi bɛwura mu na ɛbɛku na ɛbɛgya ɛyi if me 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 side effect basa basa. Ɛnɛ small small boys ne kidney problem ne adeade ne nyinaa yɛ nnuane ne saa nneɛma nneɛma na nti wonya nsuo bi sɛ na anonom a ɛboa pa. Da bi a meka kyerɛ amanfoɔ sɛ wode ɛfa adeɛ ne Google the health benefits of Kangen. Yes, Kangen anaasɛ alkaline water. Wonnum nsuo bi adan sɛ ɔbɛnum Kangen. Agya Sam, sɛ mawie asɛm ne ka. Wawie, wawie, wawie koraa. Mmieni nkɔmɔ anɔpɛ yɛ. Alright, anɔpɛ yi nso yɛpɛ sɛ yɛkyia ahwɛfoɔ ne etiefoɔ wɔ saa akwanya yi ho. Da bi a yɛba yɛbɛkyerɛ about Kangen Enagic drinking water. Na, I think sɛ so many people are buying into the vision. Seesei no kwabrane bɛnom nsuo a, ɔno ankasa bisa ne ho sɛ aso nsuo no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Ne nyinaa gyina wo pH tester a wode test nsuo no. Ɔhu sɛ wotɔ nsuo a, da biara no yɛ a wɔtwerɛ pH no ɛwɔ ho. Nti pH no a yɛ indicate wɔ nsuo no ho no, ebi tumi twerɛ 8, ebi twerɛ 8.5. Na wobɛ test anaa wobɛ subject to test no, wobɛhu sɛ sɛ na pH no yɛ 2. Yes. Office hɔ sɛ this very week ya panyin bi ba hɔ ɔde nsuo efiri ama no ne baeɛ. Yɛ test ma na na pH a ɛwɔ ho no ɛyɛ 8. Ampa yɛ test yɛ na ɛyɛ blue ɛna mi si yes, this is the truth. Na nsuo wɔ ɔman yi mu a yɛatwerɛ 8 wɔ ho na mmom wode pH tester no bɛsɔ no na asɔ gɔn sɛ yellow. Nti anɔpɛ yi no yɛpɛ sɛ yɛbie phone lines no. Obi wɔ asɛm bi sɛ bi, but before then yɛbɛdi kan ahwɛ video tiawa bi. Obi bisa sɛ what is Kangen? Kangen no ɛyɛ Japanese word. Asekyerɛ nyinaa ne sɛ san kɔ wo kane tibie mu anaa wo dada mu. Sɛ wosi wo dada mu. Wɔn sɛ mogya nipa dasani biara no ansa na ɔbɛwo yɛn no yɛ mogya no pH ne yɛ 7.45 to 7.55. Yɛwo no to hɔ ngɛɛ no a. Sɛ nsuo no koraa ɛbɔ ho ban no, saa nsuo no amniotic fluid no ɛyɛ alkaline in nature. Ɛno nti na Dr. Otto Warburg ɛkaa sɛ, mɛsrɛ sɛ ɔde Dr. Otto Warburg mfoni no bɛtu screen no so. Dr. Otto Warburg sɛ yareɛ biara ntumi ntena alkaline nipadua mu. Ha, Dr. Otto Warburg no ɔnyɛ doctor na professor ho biara saa kaka. Ɔyɛ nipa a ɔdiscover cancer. Nti ebi wɔ mekɔhyia doctor bi a ne fun ayɛ kakraka na ɔsɛ o na hwan na ɛsɛ nom alkaline water, alkaline water no nso yɛ dɛn? Ebisa sɛ dɛn na wo no watumi adiscover wɔ Ghana ha? Na aso obi ama wo international Nobel Prize. Nti yɛbɛhwɛ Dr. Otto Warburg. Wohwɛ wei a, ɔkyerɛ yɛn alkaline foods, aduane a alkaline ahyɛ mu ma na antioxidant. Nti 7 most alkaline foods. Sɛ wo nipadua no a mekyerɛ sɛ yɛwo ngɛn na wo pH no yɛ 7.45 to 7.55, which is alkaline. Wobɛnonom saa anono adeɛ yi a ɛyɛ acidic. Ɛnɛ mmere no information dɔs. Wofa wo phone na wo Google pH of soft drinks anaa carbonated drinks, wobɛhu sɛ atwerɛ sɛ 2. 2 ne kyerɛ sɛ ɛyɛ acidic. Nti wohwɛ a acid ne yɛ from 6 ɛde ba fam, ɔse poor health. Nti nneɛma a wo ingest no, the more a wo ingest acidic foods, anwa no ɛna drinks, carbonate, energy, obi sɔre anɔpa na energy drinks tua n'ano. Saa nneɛma yi no wɔn sɛ ɛyɛ slightly acidic. Oh, ɛyɛ science of good living. Ɔsɛ sa okun ho ano no. Nti salad, obi kura tumi kɔ ayeforo anaa party, o serve no. Ɛmo ɛne leaves, vegetables ana wepia ɔsɛ nwura ne deɛ meyɛ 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 odwan na wakɔ kwabrane akɔgye ne fufuo ne ne palm nut soup owia na wasa bɔ chilled water egu so na ɔsɛ wei nyinaa yɛ yareɛ. Nti wɔ hɔ a 40 years yɛsi hot a shock, 30 years gone too soon. Waa waa na wagɔn ne. Nti mɛsrɛ ɔnfa Dr. Otto Warburg mfoni ne nto so na afei no ewie yɛ a na yɛhwɛ maame bi a ɔno anom nsuo no wɔ Canada. Ɔno nso deɛ nsuo no etumi ayɛ ama no. Nti ɛnɛ yɛbɛkɔ Kangen International. Aha, yɛbɛkɔ Kangen International. Nti obi yare a wohwɛ down hɔ a bɔga yɛatwerɛ sɛ many diseases thrive in an acidic environment. Refined and processed foods, meats, dairy and refined sugars are among the most acidic foods. Nti wɔn pɛ sɛ woyɛ drink a, you can even prepare sobolo, sobolo, hibiscus na wɔn ɛno no yɛ much healthy, ɛyɛ alkaline. Na energy drink ne carbonated drinks de wɔn ahwɛ ɔkɔka obi sɛ o damage ne product, nti yɛ ana yɛayɛ din wɔ ho. But wɔn a wotae nom saa adeɛ no, ɛndeɛ wohia Kangen water more ɛde aflush. Ɛnyɛ sɛ wo nipadua no abuild acid nko a, nti yareɛ nko a na egu nipadua no mu, Sandra. Yes. Nti ebebisa sɛ nsuo a wɔnom no ne pH wakyɛke na pH no a yɛreka no koraa wonim ade korɔ. Nti sisi a fa wo nsuo no na hwɛ, yɛatwerɛ biribi wɔ ho pH, kɔ na kɔ kyɛke. Na sɛ wonya nya wo pH test a, wokɔ ɛyi pharmacy shops a yɛtɔn bi wɔ hɔ, get a tester, kɔpɛ bi na test nsuo no a wonom no sɛ ɛyɛ alkaline anaasɛ ɛyɛ acid. Na yɛnhwɛ sɛ nsuo no a wonom no sɛ de apɔmuden brɛw anaasɛ deɛ ɛde brɛw no sɛ ɛyɛ yareɛ anaa ɛyɛ adeɛ a ɛmboa nipadua no. Nti baabi a wowɔ biara, pagya wo nsuo na hwɛ ho pH a yɛatwerɛ agu ho na pɛ wo pH tester na test hwɛ sɛ ɛ correspond to deɛ yɛatwerɛ wɔ ho no a. Okay, ɔman sɛ ɔnya nwie video na wɔawie video na yɛbɛkɔ video no so ba ɔnya nwie a, mɛpɛ sɛ ɔbɛbie phone lines no na obi wɔ asɛm bi sɛ bia obi pɛ sɛ bi a obi sɛ biribi aba ɔka gye obi nso wɔ testimony bi a wano no nsuo no bi ɛna ɔpɛ sɛ ɔne yɛn hyɛ adanseɛ bi a wanya no a, nipa no bɛtumi afrɛ. Ɔsɛ video no ayɛ ready deɛ, ndɛ yɛnhwɛ video no na yɛntie maame no. Video no, yɛntie no. If I will buy it because I say it's too expensive. So I told Amos, Amos, oh, don't worry, I take you to Anthony. And when I came to you, the way you attended to me was very good. You give me that courage to go on and buy it. Then I started drinking this water. I saw a change in my life. Before I cannot mop the floor. I was sweeping outside when he came. I can't do it before. And then I was cleaning my cupboards, my room, arranging everything. I said, God, is it me that is doing this? And then when your mom gave me the water to wash my eye, when I put my eye in, I look, no black dot. Even as I'm looking now, no black dot. So it's going to heal me entirely. My diabetes will go. And what I notice in this water, even if you finish this 5 gallon, your tummy is not going to. But if you drink one of these, your tummy will be big. You can't drink more. But this one, you keep drinking, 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 and you go and wee and you keep drinking, and your tummy will not protrude. Very nice. I walked from this house to Tesco. First time since I started drinking this water. And 2 days ago, I walked to Tesco and walked back. No pain. No pain. Blood clots. Oh, blood clot, right. I've not been feeling the pain at all. Wakyerɛkyerɛ mu, wakyerɛkyerɛ mu. Nti wakyerɛkyerɛ mu. Nti wei yɛ obi a wanom nsuo no na bi. ɔwɔ stomach ulcer ɛne diabetes. Na outside no, device no yɛ register as a medical device. Nti wɔ Japan no, ɔmo use device no ɛwɔ hospitals. Wokɔ net no so a, wode wobɛtumi akyɛke. Asian countries no, Kangen machine no ɛyɛ certified medical device. Nti ɛno no, wɔn sɛ ɛnyɛ eduro na yɛtɔn bɛka sɛ ɛho side effect daabi. Naturally. Nsuo no a ɛwɔ wo nipadua no mu no, sɛ ɛkɔyɛ alkaline a, ɛnde ɛkyerɛ sɛ ɛreko atia yareɛ anaa ɛrebusi immune system, na immune system no atumi ako atia yareɛ. Na sɛ wo ingeste acidic water gu wo nipadua mu deɛ a, then immune system no ɛrebreaki down no. Nti wei no yɛ normal signs. Nti ɛɛ mɛsrɛ Ebia ɛbɛkɔ phone lines no so na afei eh, no. Ma memfa one or two bi. Yes. Eh, ɛberɛ no ɛni afa. Yes. Anɔpa wobɛtumi ajoin yɛn 0551 931 931 0551 931 931 ɛna 0548 931 931. Yes. 0548 931 931. Nsuo yi Kangen drinking water. Yeah. Abusuafoɔ wanom bi a deɛ wohu de ɛfa ho yɛni nkɔmmɔ ɛnɛ anɔpa Ɛna afei nso no yɛwɔ distributors all over the country nti mɛsrɛ sɛ ɔde distributors no Okay. aha, ɛ numbers nso ɛbɛto screen no so mmerɛ a yɛfa calls yi ara no Okay, na okay. ɔmo Mame nfa line one. All right. Hello, good morning. Hello, Mpacho, good morning. Mepacho din de sɛ na wokasa firi he? Yɛfrɛ me Lumɔ Tete Bista, mekasa firi Asaman Kɛse. Mame ntie wɔ Lumɔ. Ah, ah, metaa hwɛ mo paa, ne nsuo no deɛ ɛkyerɛ ne sɛ, yɛn a ɛwɔ Asaman Kɛse ne ne nkyɛn no, yɛnya bi ntɔ. Nti moka ho asɛm a ne yɛte TV no ho a, yɛnhu deɛ ɛyɛ. Ah, nti nti agya sɛ mo deɛ waso mu a, mo a mo wɔ Asaman Kɛse ɔho. Asaman Kɛse, na nka Accra. Mate, mate. Ana ɔde ho. Mate. Kofoɔ dua koraa na nka wanya bi atɔ. Mate, mate, mate. Ofori dua sɛ wɔ distributor hɔ nti ɔnhwɛ screen no so ɔbɛhu sɛ numbers no a ɛtwa mu no. Oti oti line na wobɛhu sɛ yɛde numbers baabi a wobɛnya nya bi atɔ ɔmo nyinaa numbers ahyehyɛ hɔ. Good. Nti kofoɔ dua deɛ wɔ hɔ. Yes. Nti ofrɛ na ebi korɔ bɛyɛ delivery. Mepatɔ ɔde gu so no kofoɔ dua ni mu. Ebi bɛba. Ebi bɛba hɔ. Ebi bɛba. Ɛsesa ɛsesa nti no good. Yoo. Wɔn sɛ kofori dua Yes, kofori dua ba. Kofori dua ba meda ase. Ɛɛ wei wantumi ɛnyina so. Wantumi ɛnyina so. Okay. Ɔkɔ maame maame nfa no. Eh, hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛw din de sɛ na akasa firi he? Wɔfrɛ me Ampɔnsa. Mekasa firi Anomaanye. Ampɔnsa ma mentie wɔ ɛ. Ah, nsuo no ara na agya mebɔ m'aba so. Na na mewɔ problem kakra. Mhm. Na na ɛfa sɛ ɛbɛyɛ for the past bɛyɛ 2, 3 years bi. M'anum na ekuro akɔ hospitals ahodoɔ. Nti ɛm sɛ na metɛ metɛ ɛyi mpa so deɛ metɛ si hɔ paa. Nti meyɛɛ na agya mɛyɛ sɛ mɛtra nsuo no bi ahwɛ. Nti mekɔtɔɔ pack no mmienu. Na before a mɛkɔ akɔtɔ no manya symptom sɛ ekuro no pɛ sɛ saa ba. Menom pack mmienu no yɛ no na mmienu no mmienu mente nka bio. Wow. Nti saa mekyerɛ adeɛ wɔ so wɔ eh, Sɛsrafram Plains. Okay. Nti ɛno asa bɛdu Kumasi. Me baa na mesan tɔɔ baako. Nti nsuo no deɛ mesi meka kyerɛ obiara a wate nka bi a wɔntɔ bi na ɛbɛboa no. Mate, Ɛyɛ yɛda ase, paa. yɛda ase, yɛda ase. Ma memfa ɛyɛ last one wei. Hello, good morning. Hello. Oh, wantumi. Yɛbɛhwɛ sɛ ebi a yɛbɛsɛ nya last one but adeɛ a de biara meka ne sɛ. Hello, good morning. Hello, morning. Mepakyɛ ɔbaa didi sɛ na akasa firi he? Ah, yɛfrɛ me Mabel. Mekasa firi Accra, Latebi Ɔkɔsi. Mabel, ma mentie o. Ah, mepakyɛ na mepɛ sɛ mehu baabi a yɛbɛnya bi wɔ Latebi Ɔkɔsi because mafrɛ Elder Dodo no ne line no saa ɔmpeke me sɛ ne message nso ɔresponde. Mo, Yɛpɛ bi nso atɔ wɔ Latebi Ɔkɔsi. Mo, Agent bi wɔ hɔ a. wei deɛ ɔbɛyi ano sisi a, why? Okay. Mo mo wei deɛ ɔmfa nsia na consent amanfoɔ wei Meda ase. yɛ address Nti no, obi sɛ wafrɛ mo a send mo message. Ɛyɛ a yɛ respond ɛyɛ me nwanwa sɛ. Nti mesrɛ mo mo respond ne hia no. Ɛyɛ a send WhatsApp ɛna text message no yɛsrɛ yɛbɛ respond. Mo respond ne nyinaa ma yɛ. Ɛnyɛ hwee wanya wanya yɛ wadwene sɛ ɔbɛyɛ deɛ. Nti mɛsrɛ ɛ wo check saa nsuo yi a ɛ bɔga mehwie wɔ ha no a ebia meka sɛ make sure sɛ wo nsuo no wo test mesɔre gyina kakra na dɛn na ɛkyerɛ sɛ alkaline water no ɛyɛ alkaline water obi sɛ ɔtɔn alkaline water ama make sure sɛ woanya wo pH test a watɛste bɔga wahu colour no. Yes, I got blue. Nti wei no ɛyɛ 8.5 genuine. Okay. Wosɔ ebi a obi tɔn nsuo ɔsɛ ɛyɛ alkaline. Yes. Last obi kyerɛ mi sɛ obi bɛ tɔn alkaline water ma wɔn ɛna mi sɛ o tɛsi deɛ ɔsɛ dɛbi mi sɛ fɛ bi bra ɔde bɛyɛ ayɛ tɛsi yɛ no kyerɛ sɛ. Na wɔn sɛ the colours are the same blue. Mm. Wei ni yɛ blue this okay. is genuine. Okay. Eti yɛn 500 ml mm -hmm. 1 litre no ɛyɛ mm -hmm. 25 Ghana cedis per pack just okay. 25 cedis. Okay. Mempɛ sɛ mɛkɔ akɔ test obi nsuo. Okay. Na yɛde ɔhaw ne nsɔhwɛ abrɛ yɛn. Mate. Obi deɛ da mu yellow, obi deɛ sɔ red. Mate. Na ɛno no o sɛe wo die no. Mate. Nti bɔ mmɔden ara na pɛ bi. Mate. Baabi a ɔwɔ biara no seesei no yɛtrɛ ahyia mu. Okay. Nti wopɛ sɛ wo nso woba on board as a distributor, yɛwɔ commission a yɛde ma wo. Okay. Ɛno no woatɔ no dopo so awie no, yɛbɛsan ama wo commission. Okay. Anaa afei ni yɛn ankasa yɛde bɛbrɛ wo biem. Okay. Wɔn dɛ Mo dɛ bɛ deliver de ama no yɛn ankasa baabi yɛde bi a kɔ direct. ne shop wɔ. Saa yɛn ankasa Okay. yɛbɛ load wɔ a truck Wow. mu sɛ koforidua na yɛde Wow. abrɛ wo. Wow. Na yɛasan ama wo percentage. Accra, maame nfa Accra number no ɛnto dwa na Accrafoɔ deɛ ɛyɛ a na wɔn taa frɛ paa. Accrafoɔ no mɛsrɛ mo bɛfrɛ 0546. 0546. 79. 79. 24. 24. 70. 70. 0546. 0546. 79. 79. 24. 24. 70. 70. Yɛn ankasa yɛ office line yɛ 0241. 0241. 44. 44. 91. 91. 91. 91. Ɛna 050. Ɛna 050. 737. 737. 94. 94. 74. 74. Bɔ mmɔden ara na send yɛ WhatsApp anaa frɛ yɛn. Okay. Na wo nsa bɛka wo nsuo. Okay. Yɛda ase. Meda ase, meda ase paa, meda ase anɔpa yi. Abusuafoɔ momma menkɔ na me me menkɔdi dwa kakra anɔpa yi mmra, menni dwa kakra. Sompa FM, Sompa TV, Matiapo, Sompa M I N G. Ichimwa fidie ne to Sompa FM and TV, Nebema wedi G. Eni aketiapa, Nebema wedi G O. Sabra boy mo dajini, be natural so no dear unya. Bema wedi G. Aketiapa so kamu. Ema aketiapa, Papa wa fidie ne to Sompa. Simi Bute ɛyɛ first vice chairman ɛde ma NPP amanyɔkuo national. Na ɛyɛ mɔnimusɛm sɛ Ejisu MP afiri mu, Ejisu MP NPP MP ɛwɔ Ejisu. Ɛwɔ sɛ by election ɛba so. By election ɛba so 30th April. Yɛate sɛ ɛkyena NPP ɛyɛ primaries ɛwɔ Ejisu na ɔmo ɛyi candidate a obedi John Kuma deɛ ɛwɔ NPP party ne mu. Na afei ɔmo ɛde na akɔ by election no 30th April. Na abusuafoɔ yɛate sɛ ɔmo ayɛ vetting ɛma balloting nyinaa. Ɛyi Kelvin balloting no ɛwɔ mo hɔ. Sɛ mo de bɛto TV ne so ama yɛn ne Chairman Dankwa Smith Bute ɛni nkɔmɔ anɔpɛ yi. Chairman Bute, good morning. Morning. Mebakyɛ wo ho yɛ? Nyame adom ne mo mpaebɔ nti ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Wo na national wo ne wo mpanimfoɔ bɛtena aseɛ. Wobɛ open nominations from last Thursday, last Tuesday ɛna mo closing nomination on Thursday. Ɛsɛ Friday mo hyɛ nkrataa mu. Saturday mo yɛ vetting. Chairman, ɛkyena Nyankopɔn yɛ adom a aba no ɛba so ampa. Mo to aba ɛkyena ampa. Ah, mekyia w'atiefoɔ. Ɔkyena ɛba so, yɛto aba no ɔkyena. Mo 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 to no wɔ ɛhefa? Ɛdwo so fan? Bakyɛ yɛbɛto no wɔ forestry school hɔ, opposite Anita Hotel side hɔ no. Oh, okay, okay. Ɛhɔ deɛ ɛyɛ very spacious paa. Yes. Na na wei no ɛyɛ party no sɛ Chairman Dankwa Smith Bute na ɛtena ase na wato aba no anaasɛ Electoral Commission arrangement Bakyɛ te sɛ? Bakyɛ Electoral Commission fo no bɛtena bɛto aba bɛto bɛhwɛ so de ato. Na arrangement ɛte sɛ? Oh, sisi yɛ biribiara kɔ so kamakama. Yɛayɛ biribiara wie, yɛaba obiara wɔ album no bi a ɔde kɔ rounds. Nti yɛahyehyɛ ɔkyena no yɛbɛ start 7 o'clock na yɛapɔn 2 o'clock. Ɛkyena bɛ start anɔpa 7 na mapɔn awia 2. 2 o'clock. Yɛbɛyɛ de 2 police stations nti ɔmo bɛto no 2 police station nti 2 ballot box. Okay. Yɛbɛkɔ ntɛm. Na delegates ni yɛ sɛ delegates ɛto aba. Ɔmo yɛ 1,081. But ebi awu di ade nti sɛ ɛbɛba bɛyɛ 1,069. 1,081 but ebi awu. Ahaa, ebi nso atu kwan. Nti ebi nso atu kwan nti ɛbɛka 1,060 sɛn? 69. 69 okay. 69. 69 okay Yeah. okay. Ɛna aspirant no yɛ sɛn? Aso wɔyɛ 9. Oh okay, wɔn yɛ 9. Wɔyɛ Ɛna wɔyɛ wɔn sɛ 9. mo bɛyɛ 2 polling stations meboa? That's why. Okay okay ɛneɛ neɛ ɛkyena deɛ ɛbɛyere wɔ ɛdwo so ɛnti ne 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 nyinaa no ɛɛ preparation sɛ te sɛ ɛɛ media koraa yɛbɛ bie bi a accreditation supporters bɛtumi aba hɔ ɛɛ arrangement te sɛ. Ɛɛ neɛ ɛteɛ ne sɛ baabi a yɛto aba deɛ supporter bi aba hɔ bi but around deɛ ɔbɛtumi aba but inside hɔ a yɛkɔto no deɛ obi aba hɔ bi. Wɔ wonyɛ ayi obi a wɔwɔ accreditation a wontumi nkɔ inside. Na na yɛ soso media foɔ a yɛbɛba ɛ. Ɛɛ sɛ yɛbɛma mo accreditation nti mo mo bɛtumi aba. Okay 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 na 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 so far aspirant no ahokeka te sɛn obiara raise Oh concern? obiara mma nfa complain mmaeɛ. Obiara yɛ dɛ obiara yɛ bɔ ne ntoa ɛna very lucky nso obiara ni hɔ a ɔkɔ akɔ kɛka obi ho nsɛm nti na ɛyɛ so far so good. Okay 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 Chairman neɛ o o deɛ me me na wase me na wase na. Ɛnso ɛnso meda ase adwuma pa mo yɛ boa Ghana ne Asanteman. Mate yɛn follow deɛ ɛkɔ so biribi ani a yɛbɛsa so aba. Wate wate meda ase. Yo yo yɛda ase yɛda ase yɛda ase yo abusuafoɔ nti wei ɛyɛ Chairman Bute ne yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ yi eh, Asante mm -hmm. Chairman Dankwa Smith Bute ɛyɛ first vice chairman ma NPP national ɛna ɔno na ɛlidi supervise elections no supported by Chairman Wuntumi. Oh, okay. Yes, ɛna uh, constituency executives ɔmo wɔ ɛyi ɛhɔ na ɔmo ayɛ. Yeah, wei na ketewa bi. Mm -hmm. Eh, of of ɛyɛ ɛdwo so. NPP mpanimfoɔ a commit wɔn ho so well, wɔn conduct so excellent. Wɔn ayɛ adeɛ ho so far so good. Onipa no a ɛkɔ yɛ no nyinaa ayɛ sɛ wɔn de wɔn various regional ɛyi no, wɔn a nyɛ sɛ yɛ disqualify obi ayi obi afiri obiara kɔ. Grounds so koraa me nso anɔpɛ mafra anɔpɛ obiara ni hɔ a ɔyɛ panyin bi a wɔkɔ rounds sɛ mako si kwan ma nyɛ campaign kasa fi bi asɛ bi nkɔ hɔ. Na Nyame yɛ adom a ɔkyena so mpa. Yɛ team no wɔ hɔ. Anɔpa wotena dwom a yɛbɛma mo report saa. San bɔ awia dɔnko no a. Okay. Yɛbɛsan bɛtena dwom kɔpem sɛ 2 o'clock no bɛso ama atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ahu deɛ ɛkɔ so biara wɔ ɛyɛ ɛdwo so ɛyɛ saa Forestry Commission Center hɔ. Okay. Nti no ɛdwo so deɛ Nyame yɛ adom a nipa nkono no obiara sɛ wɔ sɛ fata sɛ wakɔpɛ MP no ɛnyɛ agorɔ. Yɛse yɛse ɛyɛ between Helena ne ɛɛ Kwasi Nyantakyi. Helena. Honourable Helena Mensah, Ɛdwoso presiding member no, ɔno versus Kwesi Nyantakyi and ebia surprise betumi aba a Doctor Evans Dua no. Evans Dua, yeah. Doctor Evans Dua no nso so ɛyɛ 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 ɛwɔ soro kakra nti ɛyɛ between. Kwasi Nyantakyi and Helena, Helena Mensah. Ɛna eh, Dr. Evans. Ɛna Dr. Evans Dua. Ɔna ebetumi apuli surprise. Ɔna ebetumi apuli sɛ surprise bɛfam paa so bi ɛfa wɔn mfimfini a. Yana ma ma kora ya Kwabena Boateng nso so. Kwabena lawyer Boateng lawyer Boateng lawyer Boateng. Deɛ ɛyɛ na mu aka Gauta Ghana. Aka no so. Gauta Ghana. Lawyer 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 aka no. Akɛnnɔ, akɛnnɔ. Sɛ wotietie mu a, ɛɛ Kwasi Nyantakyi, ebi, ebinom kyerɛ sɛ Helena Mensah yɛ system candidate. System. Yɛ system, system candidate. System no na ayi n'aba. Okay. So hu sɛ wɔdi assembly woman, ɛdwo so municipal assembly wobɛyɛ presiding member for about bɛ three times. Wow. So hu nti system no wawɔ mu aa. Ɛna system no ayi n'aba. Nti ɔyɛ system candidate. Ɛna eh, Kwesi Nyantakyi ɛso so ɛyɛ the other side candidate ɔno nso so ɛyɛ the other side hmm. candidate so ho ɛna Dr. Evans Dua no nso so ɛyɛ te sɛ ɛɛ asɛ Honourable John Kuma ah, so ho. for ne ɔno no ne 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 lineage anaasɛ. wa wa wate aseɛ aha so ohun nti asɛ akɔ ɛte sɛ. obesi obetumi adi John Kuma adeɛ. mo So ho? Doctor Evans dua no, yɛ, nea ɛtete o, saa na amanfoɔ keka no yɛate bie. Wei yɛ speculations, yɛnkaa no on authority, yɛnni adanseɛ biara. Nea amanfoɔ keka no yɛte, yɛka bie. yɛse Doctor Evans Dua no yɛ asɛ John Kuma te ase nyinaa no. Ɔne naa ne ne. Aha so hu te aseɛ nyinaa na asɛ ɔne no ara na na ɛbɔ no nti asɛ ɔno no yɛ from the camp of John Kuma so hu ɛna Helena Mensah presiding member no ɔbaa no. ɛyɛ system candidate na Kwasi Nyantakyi nso so yɛ the traditional and so. When, the, when is the new face? Or, yes, yes. But yeah, me me interesting. Just so dear. We a win or break for Nyantakyi. Because Nyantakyi want to relaunch. Yes. His mean can sell a redemption. A redemption. He want to redeem himself. Yes. And a hook or crook for Nyantakyi at the moment. Nyantakyi, if he couldn't win tomorrow, yeah, I'm thinking what is the life going to be? Though a life will still go on. Yes. But the point is that nanka way opportunity. Oyana mekana say Nyantakyi say nkoda so GFA chairman on. Some nka bi people running mate pa nanka bibi say nsi ankwa. Yeah, could be one of the few candidates who nka party betime you know because he's a true and truly blood member of the party. Yeah. But the awa kwesi nti e no Nyantakyi any Helena and then Dr. Dua. Then Kwamina Boateng so yeah, me ruling out. Because efra nwumre koi. So Kwamina timi ye nsɛnkyɛnni bi a Kwamina no wɔyɛ second vice o. Wɔyɛ second vice second man. vice a wɔyɛ lawyer. Lawyer go, lawyer come. Ba Kwabena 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 hoɔden no wɔ fam. Ne mfe no. Ne mfe no. Ɛyɛ sɛ ne mfe sɛ like ɛba no. But so fa me kɔ no, fa me kɔ no. Dawuta Ghana ma no. Mo. Na yɛ mate sɛ yɛse lady bi yɛfrɛ no Yaa, Maame Yaa. Maame Yaa. Gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ. Ah, ɛyi yɛ Nea ɔda number 9 no. Dabi dabi nea ɔda number 9 yi. Maame Yaa nea ɔda number 9. Yaa Gyamra. Yaa Gyamra. Okay. Hwɛ! Gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ. Wɔyɛ dɛ wankasa ɔwɔ liquid anaa? Yɛse yaa. Ɔwɔ liquid. Sɛ former ɛyi ɛyi ne ɛyifoɔ no bi asusu gyina n'akyi. Former national executives no bi ate agyina mama no. Sɛ oyi ɔyɛ ɔyɛ party ba wasom kɔnkran ne ade ade ne ayi ɛnɛ koraa yɛ sɛ ɛnɛ NPP communication national communication ayi no ɔyɛ deputy ɔyɛ deputy one of the deputies to yɛ friend sɛ mine no ayi so ɔne ɔgya wɔn ntaa nyɛ ayi deputy communication deputy communication ɔno deputize Ernest Owusu Ahiagba ɔn ɔyi Ernest Owusu firi hɔ nom a ɔno na ayi Jennifer Queen aha ya ya aka ho maame ya ɛka ho nti yɛse ɛnya asɛm ketewa nti ah gye so yɛhwɛ mo ayɛ hu o yɛhwɛ mo but ebi nya 20 ah ɔsɛ ebi dɔs ɔmo nipa 9 deɛ ɔmo 1060 nipa 1061 sisi wa ebi nya 20 ebi nya sɛ ebi nya 20 Hey, Azate, na wabɔ ka agu o. Wabɔ ka agu. Ɔsɛ wei no ɔsɛ ti bɛ nya 20. Nipa 1060. Ɛyɛ simple majority. 61. Ɛyɛ simple majority. Obi di one kura wini a Ɛna wawini. the point is that obi bɛtumi anya 300 votes. Ɔsɛ wɔn bɛtumi akyɛ among the 9 candidates no. Obi bɛtumi anya 300 votes. Ne obi anya bi a 250. Ne obi anya bi a 200. Otumi bɔ mɔden anya 300 ne wanwini. Wobɛtumi anya 300 ne wanwini. Ebe because ebi bɛtumi anya more. Delegates no Dynamics soso no dɔɔso. ehu. 1061 dele. Mate mate sɛ wɔn sɛ sɛ ɛyi ma mi de mi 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 de ma so wɔn sɛ wɔn ka kyerɛ Kwesi sɛ sɛ Kwesi ɛpɔmpi ade ne ba wɔn bɛto ama no. Awasi. Ɔba ɛnɛ Kwesi bɛyɛ show o. Kwesi yɛn atɛgyi. Wɔn sɛ mate sɛ wɔn sɛ wɔn sɛ asɛ yɛhyepo wɔn nyinaa kɔ baabi to baabi but wɔn ka kyerɛ Kwesi sɛ sɛ obie mu deɛ a wɔn bɛto ama no. Ɔmo ama yɛ komando deɛ ni bi. Dabi dabi sɛ ɔbɛ bɛtɔ ama ɛyɛ fɛ sɛ komando atwuma mponua deɛ ni bi sɛ sɛ komando yɛ sɛ otua sɛ 2 million. Ah 200. Sɛ ne ne wura fi sɛ ɔmanfo otua 2,000. Ebi tua 2,000 ebi tua 1,500 na otua. Sɛ komando tua 1,000 koraa. Ɔmo to maa no atwuma mponua. But di Nyantakyi mo nfa ne ho to sɛ ebi a wɔnya media support wɔnya whatever deɛ sɛ wɔyɛ no. Yes. But Nyantakyi so wɔn sɛ wɔ ɛka voting a GFA election wakɔ bi da. Nti ɔte ɔte abato ase. Gymnastics of ɔte elections no ɔte aseɛ. Kwesi Nyantakyi te aseɛ o. Nyantakyi GFA nipa bɛyɛ sɛ 150 110 kɔtɔ aba koraa na deɛ ɔtumi yɛ no na nipa 1061 ɛkyina na kyina wo a wankɔtɔ aba sɛ wa na apɛ. Ɔsɛ nipa 9 yawe wo deɛ obi onya 1000 1000 koraa. Ebi awu ebi so atu kwan. Ɛna mɛ sɛ yawe nipa 9 nipa 9 no wo ne nya 1000 1000 koraa wonya 9000. Wonya sɛ 90 million. 90 million kyina. Nipa 9. Obi ama obi ama 10 million 10 million 10 million kyina. 9000. Hey anadwo amanfo ho bɛyɛ dɛ. Oh, wonya ebi a 1005 300. Wonya nti kyina delegate kyina de wonya obetumi anya bɛyɛ 2 or 3000. Ɛkyina deɛ ɛdwo so 4 delegates. Okay. Ɔmo mmerɛ nie. Edwa na ɛdwo so dwa da ne yɛ da bɛyɛ. Ɛyɛ yawada. Ɛyɛ ɛsɛ ɔmo sɛ Sunday ne. Ɛyɛ ɔmo de akɔ 2 days ya Sunday yɛ confirm. Sunday ɛna asɛ Thursday o sɛ mu baako. Yawada ne Sunday ɛna ɔmo di. Yii nkɔmɔ de kɔ ba Saturday nti wei no nti ko delegates no wia ne nkɔmɔ bɛ di dwa ɛde kɔ fie. Ya ɔmo bɛyɛ nneɛma o. Ɔmo bɛyɛ nneɛma o. Na na obi ka kyerɛ delegate bi yɛtɔ bɛ wie ya akora na ɔkɔtɔ blog oyɛ wɔ wɔkɔtotɔ cement nam sɛ yɛ wɔn na sɛbi wɔn ani ateɛ fa kɔ yɛ biribi because delegate fo ehu sɛ ɔmo ehu sɛ ɔmo nso ɔmo 4 years nie. Ɔmo ex gratia ni nti ɔmo saa mmerɛ aduru a ɛna John Kumah koraa sɛbi wɔte aseɛ no ɔkɔɔ no post nti no ɔmo ɔmo ahunu so. Ɔmo ahunu so nokorɛ ɔmo nya yɛse ɔmo ɔmo sɛ thousand delegates nya ɔmo ɔmo thousand thousand but ɔba no sɛ ɔbɛka yɛ ɔne Aduomi ne first coming ne first coming ɔne Aduomi ɔmo su bɛɛ 5,000 5,000 ɛna laso no support bi laso ɔmo sa so de fridge ne TV ɛsa hey adwusofoɔ didi pɛ yɛ o. Yɛ akyɛ de ho bɛ but deɛ ɛka ne sɛ ɛyɛ Sumpa TV, Sumpa FM, ɛnyɛ ne aduma nwumire yi yɛ yɛ tena hɔ ama ade akye. Okay. Yɛbɛsi biara ni hɔ a yɛ ma yɛne ɔmo na ɛte adwo so. Yɛdwo so yɛbɛhu deɛ kɔ na baabi ɔmo kɔtɔ aba no deɛ wɔn sɛ ɛhɔ ɛyɛ one of the traditional places a. Mahu flyer ɛdi Honourable Kwabena Owusu Aduomi flyer. Ɔkɔ independent. Yes, ɛyi ɛyi Kelvin patwɔ sɛ ɛwɔ adeɛ ni mu nti mo nkyɛke ne yɛn hwɛ. Ɛna NDC foɔ mi sɛ ɔmo bɔ kɔ ana ɔmo nkɔ. Ɛ NDC sɛ ɔmo nkɔ. Ɔmo nkɔ. NDC according to Isam according to Isam ɔmo sɛ NDC deɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ, ɔmo de as a sign of respect ɛne solidarity sɛnea John Kuma no osi bu adeɛ ɛyɛ yi nti no ɔmo ɔmo de ɔhun. Nti ɔmo Kofi Akpalo so afaale. Kofi Akpalo girl no deɛ ma dwene ho ame kyɛ sɛ Beatrice ne ho fɛ. Wɔyɛ nurse ni. Bibi. Na maame wei deɛ sɛ ɔbɛsa yadeɛ a wobɛdi kan anya ahotɔ ansa na ya. Mepɛ baabi a ɔdi ne nurse no. Onya nya placement ɔmo nya ɔmo nya onya nya. Ɛna ɔde kɔ di MP. Ɛyɛ ɔsɛ ɔmo mpɛ ne ɔmo ma ne clearance na. Ne ne wei ne clearance ne bɛ di 10 years koraa na ba wo sɛ yi w'anim. Oh dabi dabi dabi. Apollo Apollo ka asɛm bi. Wɔsi ɛdwo so no ɔho. Ɔn sɛ sɛ ɛyɛ NPP ne NDC na akyɛ wɔ parliament. Yes. Ɛna independent bi yɛ ɛyɛ ɛndu ɛsiama deɛ no. Yes. Yaw sɛ wotumi wini a wo a wobɛtumi awini seat biara ade yɛ kɔ yi Oh yeah. Woyɛ major stakeholder Ghana. Nea ɔbɛka bi ɛbɛyɛ ama wo. Because wo na bɛ decide. Yes. NPP ne NDC na yɛ pɛ. Ɛhefa na wokɔ? Wokɔ deɛ wobɛkɔ biara. Kwabena Owusu Aduomi ɛyi ne flyer no nie. Oh ɛɛ Kwabena ɛyɛ asɛm o. Honourable Na Kwabena ɛyɛ Owusu ahyɛnso Aduomi. bɛyɛ a. Gye Nyame, nyɛ na ɛbɔ soro. Mɛhu sɛ biribi ɛyi na ɛbɔ soro hɔ no. Ah, adeɛ bi na ɛtare mfimfini hɔ deɛ menim sɛ asɛ amanfoɔ kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔ independent whether ɔkɔ in the name of afafrantɔ anaasɛ ɔbɛkɔ kɔntɛnkorɛ deɛ, this is honourable uh, wei yɛ normal speculation. Oh, yà sọ deɛ sɛ nyɛ ɔno ɔbɛtumi abɛdi nan. Yes. Ba ɛbɔ hɔ yi deɛ. Ɛbɔ hɔ yi deɛ honourable Kwabena Owusu Aduomi. Ɛna wakeka keka ma. Oh yes, mekae sɛ. Wɔyɛ hu bi ato nipa ne so. Wo ne ne special aide bi di nkɔmɔ. Nkɔmɔ wɔ ha. Ɔconfirme. Ɔconfirme sɛ yes ɔbɛkɔ honourable Kwabena Owusu Aduomi bɛkɔ independent. Ɛna ɔbɛ ɔbɛkɔ wei sɛbi wɔanwe no koraa so a. Ɔbɛsan akɔ December. Ɔbɛsan akɔ December. Sese no ɔn sɛ wɔnya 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 si nsuo no mu nya afei na ɔbɛham. Ɛsɛ the battle line has been drawn. Na Asante enye nye sika sɛyɛ. Ɛyaw. Enye sika sɛyɛ. Honourable Kwabena Owusu Aduomi. Sɛyɛ. Deɛ wɛ party a wasom party. Party asom. Mmerɛ aso nyɛ hwee ayi wakɔtena nkyɛn kora. Me yaw wo kae sɛ yɛba ha This is the foforɔ paa. time ebi a wode wo expertise koraa no. Me sɛ ɔbɛ contest regional chairman Ashanti. Ah, regional chairman ɔbɛ contest. Ana nyɛ ɔno a. Ɔbɛ contest regional Ɔne chairman. Wontumi ne Ɛna ɛyi ne mo. former ɛyi ne past ɛfɛn sɛ MP no nso so contest national chairman Kwasi Osei ɛso contest national chairman position. Saa. Ah ah wura fi nipa na na ɛpere chairman nya Kwasi Osei ka ho ɔsɛ gye. Oh. Ɔho na me deɛ ɛfɛn ne sɛ Honourable Aduomi. Aduomi. Sɛ yɛ a meka sɛ better late than never. Mpanyinfoɔ bɛtumi na kasa. Yes. Ɛmoa me deɛ because party wɔ bɛ 2 years ɔbɛsan bɛm biem. Oh, yeah. Yɛn mu yɛ nyɛ 2 years a bɛtumi asan bɛm biem. Ɛna mo none of you can write a CV without NPP. Oh dabi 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 dabi. When, NPP when? na mo ayɛ From Nana Addo to Ɔmampanyin Kufuor, when na ebetumi You atwerɛ ne can't CV write wo without CV wɔ abira NPP NPP mem. Ɛnti no why sɛ at this time wobɛyɛ wei? NPP na ɛma wo biggest job ɛwɔ wiase. Opportunity wɔ wiase nyinaa yɛ party NPP na ɛma Honourable Kwabena Owusu Aduomi na adwuma a wayɛ wɔ wiase yɛ so paa NPP na ɛde maa no. Even director of roads, wobɛyɛ deputy roads minister. Wo CV so aside sɛ waka kyerɛ sɛ wayɛ biribi ɛwɔ wiase a ebi a ɔyɛ bi wɔ UN yɛ so paa no no ɛne deputy minister party na ɛde maa hɔ eti afei deɛ bi Kwaku mami mami ni dwa na afei mi bɛ bie phone lines no ma adwosofoɔ na yɛnkɔ abusuafoɔ yas toothbrush na mesrɛ mo a yɛse yɛnya pictures from ɛyɛ Fomena. Fomena Hospital hɔ, mesrɛ mo, mom yɛmfa ntum. Fomena Hospital, yɛne Dr. Anthony Nsiah-Asare adi nkɔmmɔ ma ɔka kyerɛ yɛn sɛ, good, nti sɛ eh, Dr. Nsiah-Asare nsɛm a na ɔka kyerɛ sɛ hospital no, ɔmo abue ma doctors ne nurses ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ adwuma no, abusuafoɔ ni nti sɛ wohwɛ a, wotumi sɛ patients no bi a ɔmo akɔ hɔ nom akɔ akɔgye ayaresa ne ayarehwɛ na ɛwɔ hɔ nom. Nti wei yɛ inside pictures. Okay, wei kora deɛ ɔyɛ DC Adanse Fomena, DC Adanse Fomena DC Honorable Eric Kusi, Honorable Eric Kusi na gyina hɔ yi. Honorable Eric Kwame Kusi anaa ɔno ɔne Kwame Honorable Danse me ntew nka nti din Honorable Eric Kwame Kusi, aha, ɔno na gyina hɔ yi. Nti wei yɛ pictures, live pictures a ɛfiri Fomena Government Hospital. Nti ɛne Dr. Anthony Nsiah-Asare di nkɔmɔ a na ɔka kyerɛ sɛ sɛ yɛbɛnya obi a ɔwɔ sisi yɛn a ɔbɛma yɛ pictures a nconfirm sɛ government abie last year September ɛma doctors ɛkɔ hɔ. Ɔsɛ ɔha n'ani kora na ɔka doctors bɛfɔ ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ adwuma, nurses a egu hɔ nom yɛ adwuma nyɛ asɛm ketewa. Ɛwom sɛ ɔmo twɛn sɛ president formally bɛkɔ na wakɔ akɔ bia no, but ɔmo ma ne nsi hɔ saa sɛ president mi bia no a ne nsi hɔ nom. Nti wei ɛyɛ Honourable Eric Kusi a ɔyɛ DC ɛwɔ Adanse fam na pictures a ɛfiri fam na ɛba anɔpa yi ɛno no. Nti yɛn no yɛtu mmerɛ a ne yɛakyerɛ sie wagya seɛ aha, yɛnka ne saa kwa, yɛma wo ɛyi pictures ne videos na yɛkɔ yɛ baabi asɛm no sɛne ɛsi teɛ ne yɛaka no so ho na yɛkɔ. Mame ani dwa kakra yi, mame ani dwa kakra ɛɛ kakra wɔ ha sei. Yas toothpaste ɛne Yas toothbrushes ɛna abusuafoɔ yɛde twi yɛse no so ɔte aseɛ. Ɛyi wo se ase nkanka ne ododom ne green ne aduane no akɛka wo se ase ɛne wo sene mu nyinaa, ɛyi no nyinaa de firi hɔ no. Wei ɛyɛ Yas toothpaste ɛne toothbrush asɛm ɛne yɛka de kyerɛ wei. Abusuafoɔ, wopɛ bi atu atɔne a anaasɛ wopɛ bi atɔ a, na wafrɛ 0501390337, 0501390337. Na afei wonya Kangen drinking water, yɛde wo nkɔmmɔ pii, yɛse ɛyɛ alkaline water. Fa phone ne Google health benefit of alkaline water. Obi nka nkyerɛ sɛ fa Kangen ɛyɛ nsuo nom na anɔpɛ, wie, nwumera, anadwo de suom, ɛyɛ correct paa. Mesi nipadua no mu zoom lion nyinaa ɛne Kangen drinking water. 0241 44 9191, 0241 44 9191. Dr Mensa sɛ anɔpɛ watena se ɛwɔ Santase Kotwi Guinness Depot ne nkyɛn hɔ a ɔsɛ yadeɛ bia yɛtete wɔ na abusua pɛ sɛ wowuo na ɔmo ɛyɛ wɔ ayie no, Dr Mensa sɛ bra na ɔmfa aduro nka wo. Stroke, diabetes, hepatitis B, ɔbaa ne bɛrima mo pa woɔ, bɛrima wokɔ akudo nsuo no ɛwu kodwo tɔ ɛmmɔ ne tiri nko koraa, wode afuo no kyɛ Dr Mensa hɔ nom, wobɛtu aseɛ de ama wɔ se wobra bi wode hyia bi wo kunu wo ba watɔ nsɛm wawe nsaa ma ɔsɛe ɛkyɛ sɛ ɔno nso so ne deɛ no yɛ wii, ɔnom wii sɛ nkwan bɔ wii a mpɛsie na wɔsi ho bɛnom na nɔpɛ, wie, nwumera, anadwo de suom. Obi nso so yɛ adane junkie cocaine no a, Dr Mensa sɛ deɛ watɔ nsɛm ntentan, deɛ watɔ wii ɛne nubɔne mu nom ntentan no, fa na ɛbra n'atenaeɛ ɛwɔ Santase Kotwi Guinness Depot ne nkyɛn hɔnom a Dr Mensa deɛ duro bɛka no ɔmmɛn ho koraa bio. Frɛ Doc ɛwɔ 0245 958768, 0245 958768. Spanish three powers combine nkyɛ biaa ɛna Antec Herba maame nyako yɛdi ho nkɔmmɔ. Nti Spanish garlic mixture ɛne Spanish ɛyɛ capsules no, ɛno ne yɛ no no. Abusuafoɔ, pɛ binom o na ɛbɛboa wo paa. Sɛnea nɔpɛ maame nyako baeɛ a yɛde Spanish garlic mixture ho nkɔmmɔ ɛne Spanish garlic ɛyɛ capsules ho nkɔmmɔ no, pɛ binom ɛbɛn ne wo fat no, bɛn ne saadeɛ no so ɔte aseɛ ma mogya no ɛdi afurusa no yɛ obi a wɔn mu bɔn paa, ɛnum kan nkoye ntumi nka som nsɛm a, abusuafoɔ nya Spanish garlic mixture ɛne Spanish capsules a ɛbɛboa pa. Wodware na wo ho keka wo, ɛbɛboa wo paa. Frɛ 0266 11 41 11, 0266 11 41 11. Apostolic and Prophetic Evasion Kumasi 2024, Apostolic and Prophetic Evasion. Kumasi 2024. Wei ɛyɛ Prophet Prempeh Ministries ɛne Kumasi Council of Christian Churches na ɛka bom ɛde saa dwumadie wei abrɛ yɛ. Nyankopɔn yɛ adom a, Friday 19th April yɛ a ɛna ɛba soɔ na free medical ɛyɛ ɛyi bɛkɔ so, na kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔyɛ dwa mpayɛ na yɛbɔ mpayɛ na twɛdeɛ mpo Nyankoropɔn ho sra no ɛsianeɛ no, na ɛyɛ doctor so so ɛwɔ hɔnom a ɔmo ɛhwɛ yɛn apɔmudene ɛne ɛho nneɛma pii. Nyankopɔn asɔfo a ɛyɛ berɛ mu ɔde wɔn ɛyɛ adwuma, ɛna abusuafoɔ wɔn ɛbɛtena wɔn nsa de agu yɛ soɔ no. Ɛyɛ Kumase Rattray Park, ɛyɛ a opposite Kane Golden Tulip, ɛhɛn ɛhɔnom ɛna ɛbɛkɔ soɔ. Wopɛ nkyɛmu bi a, no afrɛ 0593 849867, 0593 849867. Time Herbal Mixture ɛne yɛn nonom. Time Herbal Mixture ne Time HH Herbal Capsules ɛne ne mixture, abusuafoɔ, ɛno ne yɛn nonom. Malaria, wɔn mu ato honam yɛ mmerɛ, malaria paa ɛna ɛtete wɔ a, abusuafoɔ, nya Time Herbal Mixture, malaria ne te sɛ deɛ wobɛdwane afiri nipadua no mu. Na afei Time HH Herbal Mixture ne ne capsules no boost immune system no. Ɔbaa okura deɛ onya binom a, ɛma wakosua kuma no emu kye, ɛma yɛ fremfremfremfremfremfremfrem. Nti ɛba saa no a, sɛ meda ho anim de adwuma ɛyɛ dɛn, frɛ 0244 41 7669, 0244 41 7669. Na afei weekend ne yɛkɔ no, yɛbɛwe nkokɔ papa, Boris B Chicken BBC, Boris B Chicken BBC, ɛno a ɛna yɛawie. Abusuafoɔ, akokɔ yɛ akokɔ o, gyagyagyagyagyagya. Boris B akokɔ ɛyɛ akokɔ sɛ onya Boris B akokɔ ebi sɛ light soup so ɔho, na ebi a ɛnyɛ fufuo koraa na ade di, wanya mo kakra so ɔho na wode te ho a, gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ, adeɛ dɛ ɛwɔ akokɔ mu. Na ne nyinaa nso so ɛyɛ Boris B Chicken. Wei ɛyɛ fie akokɔ, wate aseɛ? Ɛyɛ fie akokɔ paa. Nti yɛn nuanom Muslims a modi sala yi, sɛ wopɛ akokɔ atɔ a, kɔpɛ Boris B deɛ no bi na ɛtɔ. Ɛyɛ halal, nti obiaa ɛtumi ɛwe bi. Wopɛ full chicken no a, abusuafoɔ, wobɛnya. Wopɛ ne thighs nko a so, ne serɛ nko a, wobɛnya. Wopɛ chicken wings no less than ne greater than no a, wopɛ no nso so a, wobɛnya. Wopɛ ne breast so ɔho, baabi a yɛasɛ ɛyɛ na kosua bi hyɛ mfimfini hɔ nom saa no, woyi de to fufuo so sei a, na kyerɛ sɛ wurade wagye fufuo no nyinaa bɔ so so hu. Wopɛ gizzard nko a so so a, wobɛnya. Wopɛ layers nom ɛne kyɛ sɛ sɛnea osi pɛ no biaa, Boris B Chicken sɛ bra na yɛma akokɔ papa ɛntɔ. Bantama High Street opposite Presby asɔre no, wobɛnya bi, ɛna Asoase Market, ɛna Santase Roundabout, Unity Wayel opposite hɔ no a, wobɛnya bi atɔ. Wokɔ Poku Trade no dum SG Mall, ɛyɛ Tech Topai hɔ no, ɛne Shell ɛyɛ Buadi Junction hɔ no nso so a, wobɛnya bi. Wofrɛ ɛyɛ Boris B wɔ 0544 44 44 53 a, abusuafoɔ, wobɛnya bi. 0544 44 44 53, wobɛnya bi. Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital, ɔmo nko a ɛne ama ɔmo tumi krataa sɛ ɔmo mfa herb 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 herbs nsa yadeɛ ɛwɔ bibirem ase yi. Wɔyɛ Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital. Jack, ɔmo wɔ nnuro, ɔmo wɔ nnuro papapapapapa. Dr Amin Bonsu ɛne ne doctors ne ne nurses no, ɔno nko aso so ne training herbal nurses. Ɔno nko a ɛna obie school yama ne license sɛ ɔntraining herbal nurses. Abusuafoɔ, Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital, gyɛgyɛgyɛgyɛ, nyasam ketewa. Nnuro, MRI scan, wobɛfa dompe no mu ɛne nipadua no mu nyinaa, na baabi a yɛade korɔ no tete wɔ no tɛ no, yɛde aduru aka ɛte sɛ deɛ inshallah yareɛ no ɛbɛdwane deɛ afiri nipadua no mu. Frɛ 0277 001234, 0277 001234. New Z Natural Mineral Water, abusuafoɔ, ɛhɛn nsu papa no baako no New Z Natural Mineral Water. Woyɛ yie, woyɛ wedding, woyɛ party, wopɛ sɛ yɛ branding nsuo no ho ma wo na wode kɔyɛ yie no a, abusuafoɔ, ɛyɛ New Z Natural Mineral Water. Packaging no nti na amanfoɔ adwene ɛyɛ ɔmo sɛ yɛyɛ nsuo no firi aburokyi na ɛba. Ɛyɛ Kumase, ɛyɛ Abrɛma ha yi a, Obibini Blackman Company Limited a ɔmo ɛde burukutu bɛɛ adwa soɔ no, ɛnɛ yi ɔmo ɛna ɛyɛ New Z Natural Mineral Water. Ɛna ɛda TV no so no, wode ɛyɛ packaging no fɛfɛɛfɛ. Wei soso no, ɛho nhia sɛ wode hyɛ fridge mu, sɛ nsuo bi wɔ hɔnom a ɛnhyɛ fridge mu a, wonom a ɛyia, but New Z deɛ, ɛhye koraa na wobɔ a, ah, kesu ew. Sɛ nyansani na ɛwɔ adeɛ, wabɔ nsu papa no no. Wei yɛ New Zet Natural Mineral Water. Abusuafoɔ, wopɛ bi atɔ a, ɛnyɛ na wɔ Ghana. Ɛnyɛ na wɔ Ghana. Frɛ 0244 62 0294, 0244 62 0294. Fibo Ventures ɛde toothbrushes papa aba dwa so. Fibo Ventures yɛde toothbrushes papa aba dwa so a wonya bi a ɛbɛboa wo paa. Abusuafoɔ, Fibo Ventures no no toothbrush no, yɛwɔ asphalt toothbrush, ɛno no ɛyɛ ɛɛ kyɛ sɛ yɛwɔ nkwadaa deɛ, yɛwɔ nkwadaa no koraa mmaa deɛ, ɛne yɛwɔ mma mmarima no deɛ, ɛne yɛwɔ brush no nso so, yɛwɔ deɛ ano ɔden, ɛne yɛwɔ deɛ ano ɔmmerɛ. Nti sɛnea wɔse esi pɛ ne biara no, asphalt toothbrushes, Fibo Ventures foɔ ɛna de aba. Wobɛnya no pɛpɛpɛ. Wode twi wo se soso wie a, ɛmoanum yɛ hwam, wɔnum da hɔ ti wɔnum so, ɔte aseɛ. Ɛma wodidi a osi wodidi. 0535 4522 63, 0535 4522 63. 3P Garlic, ɛyɛ 3P Garlic Mixture. 3P Garlic Mixture ɛyɛ Piwak Natural Health fofoɔ ɛna abusuafoɔ wɔn ɛde abɛdwa so. O pressure no wɔ soro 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 soro, asthma yɛsi yan, wanom nnuro ɛkɔ yɛn ba yɛn nyinaa, asthma ni aduro ni aduro masa onyanya 3P Garlic Mixture ntia. Wayɛ kɛse, o kɛseɛ no yɛ abnormal masa, o kɛseɛ no bi wɔ nom a ɛyɛ abnormal o, onya 3P Garlic Mixture, bɛboa paa. Stroke no nso so kyɛ sɛ wogye wo ho a ɛnyɛ, wanom nnuro akɔ hospital ɛkɔ hefa ba yɛ nyinaa, nanso mmerɛ na woyɛ a, abusuafoɔ, nya 3P Garlic Mixture, Piwak foɔ de abɛdwa so no a ɛyɛ tata hwɛ koraa. Frɛ 0248 92 88 24, 0248 928824 na yɛni nkɔmmɔ. Maame abe ɔse anɔpɛ watena ase ɛwɔ ta no so apatrapa new site hɔ no a, na ɔse bra bra na yadeɛ no akwadaa no a yɛsɛ wɔyɛ nsuo ba, ɛna bosom ba, ɛna nsuo ba, akwadaa no twa ɛne kyerɛkyerɛ sɛ ɛna yareɛ no, ɔsɛ sɛ yɛatɔ ama wo huhu mu, ofiefoɔ abɛnfoɔ na ɛhyɛ kambu ɛna ɔmatɔ saa yadeɛ no de ama wo a, ɔsɛ bra na ɔmfa aduro nka ho. Aduro o, maame abe, ahaban no yɛte ne deɛ wɔ nim o, nyɛ obiara na ɛte ɛtumi te ahaban de sa yadeɛ. Maame nka nkyerɛ wo, maame abe, sa anɔpɛ watena ase ta no so apatrapa, huhu mu yadeɛ, sunsum yadeɛ, abonsam yadeɛ, abɛyi yadeɛ a yɛatɔ ama woɔ, kɔ maame abe hɔ, wobɛtu aseɛ ɛde ama wo. Frɛ no 0243 345392, 0243 345392. Di mpa di mpapa, ɛyɛ si ahonya o, di mpapa ɛyɛ si ahonya paa. Di mpa Natural Health Clinic, abusuafoɔ, ɛba no stomach ulcer, ɛnkɔ baabi a meɛnkɔ kɔdwo sikani o. Wɔyɛ dɔkota wahyɛ da specialize ɛwɔ ɛyɛ stomach ulcer. Di mpa Natural Health Clinic, abusuafoɔ, wodidi na oyam ya oya, aduane tɔ oyam a na oyam odwa nkanka ne aduane a ebi a mɛkɔ kakra wɔ mu saa no, oyam bɛdwa o saa. Abusuafoɔ, di mpa Natural Health ɛfrɛw sɛ bra. Ɛ wodidi na obo obo ano saa, ɛ obo funu, obo bɛyɛ wo ya, ɛ w'akyi edu baabi kora, otitimi pa w'ani so biribiriw, wokɔ kɛtɛ so a wontimi na wodidi a na egyinagyina wo bo oke so yia na ɛba a, ɛyɛ stomach ulcer na ɛbɔ wo kɔkɔ no o. So ɔte aseɛ, ɛtumi saa kwaa kɔmɔ heart related problems no omini mu kyɛ sɛ ɛbɛyɛ wo ya saa. Abusuafoɔ, Dimpa Natural Health Clinic, wɔma specialize in ulcer. Ulcer bia, sɛ yɛ peptic ulcer, sɛ yɛ gastric ulcer, sɛ yɛ duodenal ulcer, sɛ yɛ acid reflux, ɛne ulcer bia deɛ, abusuafoɔ, fa ne kyerɛ Dimpa na ɔmfa duru nka ɛbɛdwane deɛ firi nipadua no mu. Ɔwɔ Manhyia, ɛyɛ Dekyɛm so baabi a na Manhyia Health Insurance foɔ no wɔ no, ɛhɔ no wɔwɔ. Frɛ no 0245 118434, 0245 118434. Abusuafoɔ, Calvin, menim sɛ birthdays na yɛ ready a ɔmo mfa maa ɛwɔ ho yoo. Abusuafoɔ, nti ɛneɛ yɛmfa aseda ma Tony Sack Electronics. Yɛmfa aseda ɛma Tony Sack Electronics. Wopɛ fridge papa, wopɛ TV papa, wopɛ freezers papa, wopɛ air conditions papa, wopɛ washing machines papa, wopɛ gas cookers papa, wopɛ microwaves papa, wopɛ rice cookers papa, blenders, kettle, home theatre ɛne electric iron, biribi bia. wobɛyi so no wɔ fie ama fie ayɛ anika de ama woɔ no, sɛ wohia bi a, fɔne kyerɛ Tonisac Electronics. Fɔne kyerɛ Tonisac Electronics na yɛnhwɛ wo. Abusuafoɔ, wɔn wɔ Adum SD Karama aborosan no mu. Wɔn Prisons Runabout no, wosiane sɛ deɛ wokɔɔ Yerepa no, na watwam te sɛ deɛ wosiane akɔ ɛyɛ Sambra Hotel no. Wonnuru Sambra Hotel hɔ koraa, wobɛhu sɛ triangle kakraa bi wɔ mfimfini hɔnom saa. Woto w'ani a, wobɛhu sɛ Tonisac na ɛbɔ hɔnom no. Anaasɛ wokɔ New Melcom no a wɔasi no wɔ Adum no a, ne opposite so so no, ɛyɛ Tonisac. Abue showroom kakraka wɔ hɔnom a wɔn nneɛma no gyegyeegyegye, property fridges nom, property brand biara, Samsung brand biara, brand biara a wopɛ biara, abusuafoɔ, fɔni kyerɛ Tonisac Electronics. Frɛ 0244 119236, 0244 119236 na ne Tonisac ni nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, yɛmmie phone lines no na afei yɛni nkɔmmɔ mfiri ɛdwo so, yɛni nkɔmmɔ mfiri ɛdwo so anɔpa yi. Ɛdwo so delegates a moto aba, ɛɛ ɛbɛkɔ sɛ nie. Ɛdwo so delegates a moto aba, Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena mode fa he? Ɛɛ menya nka meyɛ delegate yi o, yee Awurade. Ah, me nua ayi, me mmɔ ne din na amanfoɔ abɛka sɛ na wan na de na ebi ani. Nanso ɛdɛ ya Jack, wobɛyɛ sales. Ndeɛ ɛbɛyɛ dɛ a wobɛyɛ sales ndeɛ. Ɛho. 05 51 931 931 0551 931 931 na 05 548 931 931. Hello, good morning. Hello. Mepakyɛ ɔde di sɛ na akasa firi he? Mede Nana Wiafe, mekasa firi wɔ me. Nana Wiafe, ma mentie o. O o to woyɛ delegate a wobɛto aba kyena? Eh, wo nua me menka ho bi deɛ na pɛ sɛ mefrɛ na merehyɛ aspirants no nyinaa good luck. Okay, mo wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Ah. Mate. Ɛna afei nso so mepɛ sɛ mema facts bi kakra. Wopɛ sɛ ɔyɛ dɛ? Mepɛ sɛ meka asɛm kakra. Metie Na metie mu paa. Ahem. Ae, eh, mete sɛ na mo ne eh, moka Honorable Owusu Adjumi deɛ. Aha, na adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ, Honorable Owusu Adjumi bɛyɛ adwuma bebree. Na mmom, Mr. 19 a Simon ne John gyinaeɛ no, wɔn titiaa no no, wɔn na titia but na ɔman no deɛ na wɔn rejectee Honourable Owusu Aduomi. Okay. Nhemfo ne mpaninfoɔ bebree na ɛfrɛ papa yi. Nti. Mate, yɛda ase. Hello, good morning, wagyina so akyɛ. Good morning. Mepakyɛ wo din de sɛn na wokasa firi he? Ɔdaroma, na mepakyɛ Saako di ne Gyankoma no. Mepakyɛw ma mentie. Na ma me mmoa aba so na memfa nkyia kɛseɛ ma Kuka, saa nso na Doctor Matthew Poku Prempeh mekyia no paa. Na deɛ meka sɛ Nyame adom a ɛdwo so. Yɛbɛsrɛ delegates no sɛ wɔn nhwɛ deɛ wɔbɛtumi ayɛ adwuma no na wɔbɛtumi aboa Doctor Alhaji Mahmood Bawumia n'ani so adehunu no na yɛbɛtumi de abreki yi. Mɛ obi wɔ hɔ a fine mo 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 nhwɛ sika deɛ wɔbɛtumi ayɛ adwuma no Ɛnsɛ ɛno ɛno nso nkyerɛ sɛ obi nso tua sika no sɛ obetumi ayɛ adwuma na wɔn ntoma no o. Monhwɛ deɛ obetumi ayɛ adwuma no na wɔn ntoma no. Menkyia Dr. Alhaji Mahmood Bawumia meda ase. Yo, me nso meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh, wantumi ɛnyina so, wantumi ɛnyina so ma mefa ɛwɔ yi. Hello, good morning. Yeah, hello, good morning. Mepakyɛ ɔde de sɛ na akasa firi he? Uh, mede kɔbi, mekasa firi Boase. Mpakyɛ ma mentie wo ɛ. Hello. Metie wo o. Sir, hello. Mepakyɛ metie o. Good morning. Ɔnte me nka. Hello, good morning. Hello. Good morning. Mepakyɛ ɔde de sɛ na akasa firi he? Hello. Maame nti wɔ ka wasɛm ka wasɛm. Aba no deɛ ɛyɛ nsa ma maame ya ɔno ara. Wan maame ya yoo mate ɔno nso so ne deɛ ne maame ya. Hello, good morning. Biribi abɔda. Mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he ni o. Memo akyɛ awura. Megye wo so o. Ah, ɔdaworo ma ɔde hyɛ bani mede waduru nyene so number one atwoma kɔ ahoma. Mate o. Yoo, megye wo so awura. Nso megye wo so. Eh, ka eh, ɔde sɛ ka wasɛm yɛ nkɔ, ka wasɛm. Nipa nipa yera emu dua nyɛ hwee. Eh, ka wasɛm yɛ nkɔ, ka wasɛm yɛ. Yoo, eh, me me medi ka srɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. TV so afrɛ ne so mmara no, wɔn nso adi. So wɔn nim so di a, yɛn mu bi no yɛ a wɔn nyegyeɛ. Adeɛ no wofrɛ a dwom nti yɛatwerɛ gu wei wonnim akenkan koraa nti yɛabɔ amanka nkyerɛ wo sɛ wofrɛ TV no a dwom ayi no ne nkɔ fam. Ɛɛ ma menkɔ m'anim na mensrɛ yɛn nuanom adwosofoɔ mpanyimfoɔ se odum ase fifiri odum. Yɛnim sɛ modɔɔso deɛ, nanso ɛyɛ dɛn a baako na ɛbɛnya na mmom Wɔn a wɔkɔto aba no, ma wɔnhwɛ sika ne akadeɛ bi a ɛkeka ho, na wɔnhwɛ yɛn wura John Kumah, n'anisoadehunu pa a na ɔwɔ, ne deɛ wɔn a wɔreba yi wɔbɛtumi ayɛ sɛ ɔno, na wɔatoa ne nnwuma pa so. Maame Nkyerɛkyerɛ Amoɔden Kwaku Appiah ne Dɔkta Alhaji Mahmood Bello. Saa berɛ yi Yo, a mate. Hello, good morning. Good morning, sir. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Ampakyɛw mekasa firi Adwo so. Yɛfrɛ me Eh, osikani. Ma me ntie wɛ osikani. Ah, mpakyɛw. Eh, aba no deɛ mɛsrɛ sɛ mommɔ mmɔden a na monto ma yɛwura Bantakyi. Ɔno nnipa a obetumi abɛtoa yɛwura John Kumah adwuma a ɔyɛeɛ so. Yo, mate. Ɛfiri sɛ. Mate yɛda ase. Hello, good morning. Yeah, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Mede Kɔbe, mekasa firi Aprɔmo ase. Ma mentie, wɔkasa firi Aprɔmo ase? Mpakyɛ no. Ah, Dominic ayi eh, Kwaku Fosu ne ne kurom, Kwaku Boateng. Ma mentie wa last caller. Ah, mesrɛ wo, wohu sɛ ɛyɛ very unfortunate. Modi nkɔmmɔ no a modi nyinaa, mete akyire medi yaw because ɛnyɛ sɛ ebi a nipa no competent koraa na ɛkɔto abɔ. It's like deɛ ɔwɔ sika. Ɔsɛ politics no sɛ sɛ abɛyɛ sikafoɔ aduane o. Ɛyɛ sika ɔfa mete deɛ ɔka no ase paa sɛ ba sɛ yɛma politics no kɔyɛ sɛ deɛ ɔwɔ sika deɛ ɔwɔ sika. Ayɛ anaasɛ nti na sɛ da biara no deɛ ɔyɛ competent.